This is Killer Abobonia, live on your super duper radio station. She, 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 she. Dig man. Kwame Aba. Transmitting live from the studios of Akua Frakuma here in Ghana, Achema Buabo Presbyterian Church of Ghana Private School. Aha ne abɔ ne sɛ kolam. Eh, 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 eh. Aduakoro mmiɛnsa, akyiripɔ mmiɛnsa. Dwumadie no din de asɛm yi di ka. Enti asɛm bi a ɛsɛ yɛka no wotwe mu ta yɛbɛka. Wode wopɛ koraa bo yɛn, wobo yɛn ne yɛka. Ɛhyɛ ɔbo. Ɛhyɛ ɔbo. Ɛhyɛ ɔbo. Show produced by Kwaku Anim Kusi Buadum. With the evergreen DJ on duty, DJ Nelson Brad Nelson, head of programs. I am your presenter. Udian Kan Kwame Abu Asajufo Amuatuafo Ripani. His Royal Majesty Da Ochihin. Yɛde hyɛ na mebɔ ha yi. Ɔne aberewa adutwumwa doku a ɔkyehin ma. Maba ne maba. Mese ne kwadwo apɛw. Mindi ne akua afra akoma. Ɛfiri akyem aboaboa nyinaa ase. Hɛ, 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 hɛ. Ɛnɛ nso deɛ madidi mu. Kofi Asare baako abate wɔ so wadware. Madidi mu. Ahyɛmburo nya ataadeɛ na mede ba ha no. This is Cash Tech. Sowa, sowa, so, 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 mirangu. Awurade ka me ho na ma me mirangu wai. Mɛka nsɛm paa mede akyerɛ aman. Asomdwe no nyame de ama mi o. Owuo deɛ Yesu wamfa ama me koraa. Awurade ka me ho ɛma me mirangu wai. Mɛka nsɛm paa mede akyerɛ aman. Asomdwe no nyame de ama mi o. Owuo deɛ wamfa. Deɛ di kan pamotwɛ sɛ na dwumadie ɛhyɛ aseɛ wɔ mmerɛ a akyɛ mu. Ɛyɛ me presenter na meyɛ late. Ɛnyɛ boapayɔ. Menya akwanhyia kakra wɔ kwan mu. Nso nyame adom nti mu baabi anka. Mena megyina ha yi. Akwaduo mmirika trom. Mekɔ koraa. Nti agya mayɛ kakrakra mabɛdu. Maba abɛdu. Abɛdu ne fenkyɛm. Nyame ahu mmɔbɔ bɔ me ho ban. Ɔma ɛsiane ne amanneɛ bi anto me. Ka yɛn ho mɛgye onyame ɔka yɛn ho a. Ɛtia nkyɛn adwumadeɛ no yɛde ne mpɔmpɔnsoɔ no ankasa bɛtintim so. Yɛdi ka ma memfa seda ni kabea ma adɔfoɔ ɛfiri aboabo ne ne mpɔtam. Ɛbɛsen kɔdii m'akyi ma mekɔpɛɛ m'ase a ɔsan me maame Madam Grace Boateng. Ne din ɛmfiri m'anim da. Wɔn na ɔwɔ ɔbabaa baako pɛ bɛɛ wiase na ɔde ne babaa maa me waa noɔ. Ne babaa nti ɛna nyame ahu mmɔbɔ na me nso ɔde madu baabi a madu yi. Nti adɔfoɔ ne m'adwumayɛfoɔ a mosɛ m'adagyeɛ ɛfiri ɛɛ akyem aboabo kuro dua mu ɛdii m'akyi kakrakra no mekɔɔ Kumase saa toa so kɔɔ Safo Kwabere East in the Ashanti region kɔboa me na mepɛ baabi papa ma mabere wadae. Meda mo ase o, Nyankopɔn nhyira mo. Mo brɛ ne mo adagyeɛ ne mo nsa abɔdeɛ nyinaa. M'ani sɔ sɛ Nyame nhyira mo. Me yere sɛ meba a menyina n'anan mu na menka nkyerɛ ne nsew nom. Me papa ne ne maame. Reverend Domprɛ ɛna mmea me nuabaa Eunice. Meda mo ase paa. Makyerɛ sɛ me maame akua afrakoma no hwɛ mu wɔ hɔ. Mmea me nua panin Kwame Nyame. Wo maame mu mmienu nyinaa bae. Me wɔfa Kofi kyerɛ yerenom. Sister Emilia, Kofi Danso, Kofi Ane, yee me wɔfa Kofi Ane te ase a. Ɛneɛ nka nsuo mu awia wɔ Awurade owuo dodɔ mbɛkɔ. Meda mo nyinaa ase sɛ mo anyim baako anhyɛ me nsa. Mo kyerɛ sɛ ampa mo wɔ dɔ. Nyame nhyira mo bebree. Nti wei yɛ mmea m'ase da. Me ne me yere dɔfoɔ ɔbaa ne ho tea sɛ dorobɛn. Asanteni baa tenten kra mu ahoɔfɛ dua. Meɛnkene bɛma ohu nyɛ ɔbaa pa wale na ne w'ani agye. M'anim ohu ankasa. Nti manya ɔbaa no ho ɔfa ankasa. Nti mehwɛ me yere ɛhwe din na me kwan dɔ kate kwan. Wabɛwu. Ah, ah, ah. Ah, efia nipa bebree nwale nti ɛde awale ne yi ɔmo ahi. Me a me manager sɛ me adwuma no me na me deɛ but me manager ɛyɛ fia mpɔfoɔ na ɔmanage me. Ɔno watwa ne signboard kɔn bɛdɔ nso wonya ee. So mu ye, so mu ye na ɔboro nsɛm ho ɔde o biribi awanya so mu ye. Pakyɛ ɛnɛ nsɛm a Kwesi Mensah ebia ne Mensah eh, Emmanuel no ne brɔfo ne di Emmanuel o. Hmm. Kwaku anim Kwesi Buadum. Wohu sɛ mekɔɔ radio mu no Kumasi me best friend a menya no ne ɛfrɛ no eh, Kwesi Mensah. Ɛhɛn, Kapito, wɔn na ɔde ba Adom FM na ɛnɛ waburokyi odware mmerewa. Ɔdze wɔn pɛ. Ɔdze wɔn pɛ radio adwuma no. Ɔpɛ sika kufu. Wɔagya radio adwuma dware mmerewa. Ɛmpale me. Mɛyɛ radio na. Nti ɛyɛ me producer Kwaku anim Kusi Buadum de aba sɛ nsɛm a yɛmobɔ so. Yɛbɛte afa Akyemansa na yɛaba Birim Central. Ɛnɛ mansini mmienu na wɔbɔ wura mu. Nti ɔkyerɛ me baabi a ɛmfɛmfa a na yɛde afa. Nanso mentumi mɛtena ha a masrɛ Awurade Nyankopɔn sɛ ɔnhu me mmɔbɔ na ɔnye me taataa, ɔnto m'ano nnareka wɔ nsɛm a ɛbɛtumi ama manya amaneɛ, nsɛm a ɛbɛgu radio station, nsɛm a ɛbɛtumi de ɔhaw abrɛ me mpɔtam ha a mefire yi, na ɔma me nyansa ne nimdeɛ. Na memfa ntena ɔpon ti ntenetene nneɛma. Onyame nni me hwammɔ da, me mmaa mmɛka sɛ menya amaneɛ da, mentra Peace FM nkaa sɛ munya amaneɛ da, mmerɛ mfie bebrebe yi a mede ayɛ radio yi, menkɔɔ kɔɔto da, menkɔɔ ahemfie da, megyina me nan so sɛ aboa apɔnkye apapo, ɛyɛ fitaa a, ɛyɛ fitaa, ɛyɛ tuntum a, ɛyɛ tuntum. Meyɛ Kristoni, nti megye Yesu Kristo di, ɔno ne me nkwa farebae, ɔno na meyɛ bɔne a ɔde kyɛ me, ɔno na ohu mmɔbɔ gye me taataa de me kɔ na ɔsan de me ba, ne din nti, Sɛ menam owusu mu mpo a, mensuro. Yie ne adɔeɛ, ɛbɛdi m'akyi daa, me nkwa nna nyinaa. Na daakye a mɛwu a mɛkɔ asieeɛ no, na Maame Akua Afrakoma, wagye prɔto tɛtrɛɛ na wasi self-contain de ama me. Ɛno nti, deɛ meka ne sɛ, Ɔsaagyefo Amoato Afɔre Panin, me wura, bɔ mpaeɛ na wo ba menhyɛ dwumadie no aseɛ. Asomdwoe ma ɔman, nkabom ma ɔman, obuo ma mpanyin. Ɛno ne yɛhwehwɛ. Yɛhwɛ sɛ yɛn mmamuwa ne yɛn mmaayewa wɔbɛnya nnwuma bi na wɔayɛ na wɔada aso dae pa asɔre na wɔgye di sɛ sɛ Nyame pɛ so nneɛma bɛpue ha deɛ ɛne ɔman no ɛhwɛ wɔn yie. Saa ne yɛhwɛ. Yɛhwɛ yi na yɛka yi na mpa odutufo yɛwɔ abusua mu munyi wɔn mpue na monsrɛ sɛ wɔn de kotodwe abɛpa kyɛw yɛde wɔn bɔne afiri wɔ yɛn nyinaa kɔ ne adom hɔ moma bɛsɔre agyina na nkabom aba na aba sɛ nkwadaa kɔ sukuu na wɔbu adeɛ na wɔsua adeɛ na adwuma bi wɔ a wɔnyɛ bi ayɛ wɔte ma nkwa so ɔmantoɔ mɛnsa kwa so kyɛ bi mpanyinfoɔ nkwa so adesua nkwa so ahenanom nkwa so ahenema nkwa so afida sɛ afida sɛ ofopanyin ɛne asomfoɔ akyea me nkwa so yɛsrɛ ne yɛsrɛ ama wɔn ani yɛsrɛ ama wɔn ani boafo wɔn yɛnya bi yɛde ahwɛ wɔn ama wɔn agyina sɛ wɔn nso anuonyam no bi ɛbɛka ho ɔkyɛ ma nkwa so na na nkwa nkwa fo ɔyɛ president ne kwa so ɔmpɛgye ɔmɛ nkosi baabi ɔpɛ sɛ ɔde kɔ ane aka no ɛwɔ nyame nsɛm afida sɛ afida sɛ ne ɛte ase. Royal Majesty Ɔsagyefo Amoatia Oforipani de Ɔkyehene ɛna mote ne nka sɛ ɔde mpaebɔ ɛma Ɔkyeman ne Ghana ne yɛn mampanin. Saa bere deɛ yɛnto nhyɛ ahoma no so ɛ na yɛni nkɔmmɔ. Colisco Ghana nso manya ne nkyerɛ sɛ ɛyɛ adwumakuo a ɛnhyɛ aban ase na akyem kyirimanken Afe a etwaam no, wɔbɔɔ mmɔden sii sukuu dan de ma wɔn. Yɛanya ne nteɛ sɛ saa bere yi nso, wɔmpɛ sɛ wɔsi Teachers Bungalow de kyɛ Akyem Kyirimankenfoɔ. Yɛn nsa aka ɔpanin a ɔda NGO yi ano, Owura Kwaku Boamah Acheampong. Ɔpanin Acheampong, Yamoakye ama wakɔ aba Ahenkan 93.3 FM so. Yoo, megye mo so Ahenawa, megye mo so. Akora no wapɔn bɔkɔɔ deɛ? Bɔkɔɔ, ɔyɛ paa. Yɛda Nyame ase. Yɛnyɛ ne nkyɛn sɛ moasan anya adwempɔ bi sɛ moatwa ahoma mu koraa ma ɛnkyɛ Teachers Bungalow mobɛsi de ama Junior High School a ɛwɔ Akyem Kyirimenken. Pakyɛ ɛyɛ nokorɛ saa? Aah ɛyɛ nokorɛ sɛnea ɔkaeɛ no. Ɛɛ sɛ na ɛfi tete nyinaa Kyirimenkenfoɔ na wɔn nni school nti last year no yɛsii ɛyi sɛ ɛɛ primary school no ahaa nti primary school no afei yɛnya teachers bi but yɛnnya nyaa ne nyinaa na mmom sɛnea ɛbɛyɛ a sɛbi atikyafoɔ no nso wɔbɛnya baabi pa atena na wɔatumi ahwɛ nkwadaa no akyerɛ wɔn adeɛ yie no nti ɛna yɛpɛ sɛ yɛsi teachers bungalow ma wɔn. Yo. Agya, Agya Boama, nti wo deɛ mesrɛ mebusa o, saa sukuu yi a mosi yi, mosi de kyɛ anaa mosi de ama NGO no na moama patikyafoɔ agu mu akyerɛ adeɛ agye sika anaasɛ ɛte sɛn nkyerɛmu no? Ah oh daabi, yɛ yɛnsi mfa mma NGO no. Yɛadi kan mpo, kyerɛ sɛ yɛreyɛ no nyinaa yɛne district assembly no di ho nkɔmmɔ. Ɛne ɛyi district no ɛyi education officer ɛɛ anasɛ ɛhɛn wɔn fɛ no education director ha nti ɛɛ ɛyɛ ade a sisi kura ne din school no din de ɛyi Kyirimanken ɛɛ district assembly primary school nti ɛyɛ ade a yɛsi na yɛde ama ɛɛ fɛn sɛ district no na obi a ɔwɔ wakɔ wakɔ bi. Ɛnyɛ obi ɛɛ NGO no annye kaprɛ koraa ɛmfiri obiara hɔ. Nti yɛde ama district nti na wɔn na wɔn pɛ teachers na wɔn de ama school no. Nti ɛyɛ ɛyɛ free ɛdeɛ a ɛɛ yɛde rekyɛ kuro no. Oh okay na ayɛmbi a seesei a school no a ɔsɛ aka teacherfoɔ no kakra primary no na mo nya nya teacherfoɔ no ngumu yi anaa? Ɛɛ sɛ ɛ okay yɛ ɛɛm na meka sɛ sɛ Kyemenke na sika ɛ sukuu baako koraa nni hɔ nti seesei ɛdan no yɛsiiɛ no yɛ ɛyɛ 11 rooms na ɛwɔ mu nti six no yɛ primary ɛna yɛde bi ayɛ creche kindergarten nkwadaa nketenkete totɔ feefeefoɔ ne ade na ah nti ɛɛ akyire yi no na yɛbɛsi JHS no aka ho but ɛɛ deɛ yɛasi deɛ Ɛyɛ for primary no na afei yɛ wɔ ICT room ne ade. Eh, nti so far no, ɛsɛ sɛ at least ɛka fa anka ɛsɛ ebi a primary 1 to 6 koraa yɛnya teacherfoɔ nsia ansa na yɛnya eh, tɔtɔfeefeefoɔ no nso teachers. Nti ni law no na wɔkyɛ sɛ yɛnya 8 teachers. Wasiesie no 4 pɛ ɛna ɛwɔ. Nti ɛyɛ eh, teacherfoɔ no nso yɛ wɔn nyinaa. Kyerɛ sɛ, deɛ cover nea wɔbɛtumi akyerɛ adeɛ firi tɔtɔfeefeefoɔ no akɔsi primary 6 ɛne yɛhia. Na ɛdɛn na ama no ayɛ den sɛ mobɛnya atikyafoɔ for school no nyinaa? Ɛyɛ trained teachers na mopɛ anaa pupil teachers na mopɛ? Oh dabi, sɛ wei yɛde ama district no nti, ti district no na ɛrehwehwɛ. Na mmom deɛ nti nteeɛ a yɛ yɛ director no ama yɛate ne sɛ, District hɔ ankasa ankasa no wɔn shorto teachers 200 a kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ wɔn nya ti yɛ government no ma teachers nanso sɛnea wo nim sɛnea sɛbe sɛbe ɔman no ho ayɛ den kakra no teacher fo yi nim sɛ ebi te fie but aban no ntumi nfa teachers no ɛdi sɛ sɛ deɛ akɔyɛ ne sɛ anka ebi obi te fie deɛ nka ɛno ano sɛ wɔn aka sɛ kɔ na kɔkyerɛ adeɛ ne ntua wo ka na mmom Aban no ntumi absorb anaasɛ wɔn nfa new teachers na wɔn wɔn mpost wɔn nti seesei wɔn a ɛwɔ hɔ koraa no yɛyi wɔn firi baabi baabi ɛna yɛde wɔn baeɛ ɛnyɛ adeɛ a aban no ankasa ɛfa new ones ɛde baeɛ ne nyinaa yɛ ɛm sɛ ɛyɛ asikasɛm kakra a ɛha adwene nti. Okay. Yo, me me Mr. Jampong, obi bɛka sɛ NGO yɛ adeɛ a ɔyɛ deɛ ɛfɛ akɔ no. Mo sɛ ɛfata abasobɔ sɛ mobɛdwen nkuro nkumankuma a ɔmu ni school ne nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi na mama adɔeɛ no bi aso mo so. Ɛnɛ wosi single room self contained koraa ɛna fam na wokɔsi ɛyɛ six classrooms na manya no nkyɛn sɛ mo sɛ si seven room self contained ɛde ama atikyafoɔ. Source of funding no ɛfiri he? Ɛkwan bɛ na mofa so monya sika de yɛ nnwuma papa sɛi? Yo, eh, well, Deɛ ɛteɛ sɛ Nyame adom sɛ me Belgium na mete. Nti deɛ akɔyɛ ara ne sɛ sɛbe me matra hɔ over 30 years. Nti contact contact ne m'adwuma a mewɔ no ɛna ɛsɛ sɛ yɛwurawura mu na yɛka kyerɛkyerɛ wɔn sɛ sɛbe yɛ kurom nso nyɛ nti mommoa yɛn. Nti sɛnea ɔdi kan kaeɛ no, yɛ deɛ yɛayɛ nsuo bebree, more than 20 communities ɛwɔ ɛmfa sɛ Nkwanta, Benase, Anyinase, Adwobue. Wɔn nyinaa firi hɔ kɔ no nyinaa, Adwafo nom ne adeɛ, wɔn nyinaa yɛama wɔn nsuo. Sika no firi Belgium ɛna ɛde baeɛ. Ɛna yɛsan sisi sɛdeɛ agyanan ma secondary schools, Aprade nom ne Akyease ne sesei koraa de ayi this year sei ɔda sukuufoɔ sɛbsɛbe tafrakyɛ mmarima wɔn sukuufoɔ no baabi a mmarima no gya wɔn no yɛabu agu mu a ɔda sukuu sukuu kɛsi wɔn nya baabi nkɔ nti afe yi ayɛ ne sɛ Oh, okay. na yɛ ama wɔn ha. Nti sika no nyinaa deɛ sɛbe ɛfiri Belgium ɛna ɛba. Na yɛwurawura mu yɛwurawura mu na yɛyɛ ne wɔn kekakeka. But Kyirimankan school no deɛ, oburoni bi ɔno ankasa ɔne ne n'abusua no mpɛ sɛ ɔmo boa. Nti na yɛ sika no yɛ firi ɔbaakofo bɔtɔm ɛna ɔde yɛ saa adwuma no wɔ Kyirimankan. Okay, mebatwɛ saa new ɛyɛ teachers bungalow a moahyɛ a mosi a ɛtwa gu live wɔ Ahenkan 93.3 FM yɛ Facebook page a yɛhu sɛ moastart construction kora no, ɛbɛ take how many years ɛna mode awie? Na sɛ yɛte a ne yɛsɛ yɛde almost 34 million dollars ɛna asi Legon sports complex no stadium no. Anglo Gold Ashanti nso de 16 million ɛsi the same stadium ɛwɔ Takwa. Ghana mpanimfoɔ obu yɛn. Mo mu deɛ, mo ana mode mo sika ayɛ, obia ne mu ni akontabuo biara. Mfie dodoɔ sɛ na mode bɛwie saa bungalow yi? Yɛn yɛsɔ project mu a, yɛpɛ sɛ afe no a yɛasɔ mu no ɛsɛ sɛ yɛtumi wie. Na wei sei no koraa de, Kyimankemfoɔ no wɔn anya kakra kyɛ sɛ adom abɛhwɛ wɔn aka sika a yɛpɛ sɛ yɛde wie no just by 3 months, 4 months na yɛpɛ sɛ yɛde wie. Na mmom yɛho sɛ wɔn nsuo ɛyɛ problem nti yɛate bi de ɛyɔ ɛyɛ wɔn nsuo no, yɛyɛ no pipe na kyerɛ sɛ yɛtumi atwe bi aba teachers no baabi a wɔn bɛtena, because yɛmpɛ sɛ yɛbɛsi bɛwie no na sɛbi wɔn ni nsuo wɔ hɔ na sɛ yɛsan nkwadaa na wɔn san soma nkwadaa ma wɔn kɔ so nsuo. Nti yɛdi kan yɛ yɛbɛyɛ nsuo no aconnect pipe no wɔ hɔ, because bungalow no ɛbɛyɛ WC, toilet ne adeɛ wɔ ɛdan biara, ne kitchen ne ne toilet na afei ne bathroom. Nti yɛhia nsuo nti yɛate bi de yɛ. Nyɛ saa deɛ anka 6 months yɛ ano ano ɛyɛ sɛ nka yɛwie. Nti yɛbɛyɛ ne sɛ yɛtoa so a, but by January, February na sɛ sɛ yɛate yɛn nsa afiri so na atikyafoɔ no akɔtena. Wow, wei deɛ ɛyɛ asɛm dɛ. Na last but one question a mede bisa wo ne sɛ adɛn, why is your concentration on education? Adɛn na asɛ moadwen ɛwɔ ahoma sua so? Mogyedi sɛ ɛno na ɛbɛtumi aboa ne mpɔtɛmpɔtɛm atu mpɔn na ebi aka Ghana anaa sɛ nka agya mobɛtumi de ayɛ nnwuma bebree o? Nanso asɛ moasi school dan, mopɛ baabi a tikyafoɔ bɛda, tikya ne bi adan mu, ɔwɔ ne kitchen, ɔwɔ ne toilet and bath, kyerɛ sɛ akwan sɛ dɛ wɔte Nkran anaa wote aburokyire pɛpɛɛpɛ. Saa standard na mode aba Kyirimankan. Ɛdeɛn nti ɛna mo ani gye nhoma sua ho a you are pushing a lot into education ɛwɔ saa community no mu? Akɔyɛ sɛ ɔpanyin no deɛ, n'adwene a ɔpɛ sɛ ɔyɛ deɛ ɔfinance adeɛ no kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ nkwadaa no sisi a wɔn a wɔn bɛsisi no, sɛbi mpanimfoɔ akuku dam epie firi kurom hɔ daakye, sɛ ɔpɛ sɛ n'ani da soɔ anaasɛ ɔfɛn sɛ n'ani so adeɛ no bɛhu sɛ nurse efiri Kyimankan, adɔkotafoɔ efiri mu, engineers efiri mu. Nti ɔpɛ sɛ ɔpagya kuro no ne ne daakye. Nti no yɛhyɛ aseɛ sɛ bi yɛkɔ yɛakɔsi school dan si hɔ na yɛnya tikyafoɔ nkyerɛ adeɛ ne kyɛ sɛ deɛ yɛpɛ sɛ yɛ yɛ baabi a yɛpɛ sɛ yɛduro no yɛntumi nnu. Nti ɛkwan biara yɛbɛfa so na kyɛ sɛ ama nkwadaa no nyɛ education no yie na sɛbi sɛ ɔpɛ sɛ even koraa sɛ ɔmo ebi mu ɛsua adeɛ yie a, ɔde wɔn bɛkora bɛkɔ aburokyire scholarship ama wɔn akɔsua adeɛ wɔ hɔ. Nti ɛpɛ baabi yɛpɛ sɛ yɛde kuro no duro no. Na ɛsɛ sɛ yɛ yɛ education no ɛyɛ yie. Enti na sɛ woasi dan na tikyafoɔ nni mu a, na ɛnsɛ sɛ ɛnyɛ. Na mmom Wansi ɛsɛ koraa sɛ nka ɛyɛ yɛ. adeɛ a atikyafoɔ ani bɛgye hɔ na wɔbɛtena hɔ na wɔn nso wɔaku wɔn ho na Ayɛ wɔakyerɛ adwuma no. adeɛ na nkwadaa no adi anya baabi papa asi na wɔabɛhwɛ wɔn maame ne wɔn papa wɔ kurom hɔ. Na ebi koraa ka Ghana. Na ebi ka Ghana, nokorɛ. Agya Acheampong, Megyaa mu kura mpanimfoɔ sɛ deɛ ɔsu na ɔsi aniwa, ɛnkyɛ nkamfo ne ho, nanso menim paa sɛ Ahenkan 93.3 FM, dawubɔ biara ne nsɛmpa biara ɛsɛ yɛka fa w'adwumakuo anaasɛ wo NGO yi ho na amansan hu deɛ woyɛ wɔ yɛn mpɔtam ha no, yɛyɛ. Ahenkan FM nso wɔ Akyem Aboabo. Da bɛn na mo adɔeɛ a moreyɛ yi, nnwuma pa a moreyɛ yi, ebi bɛso Akyem Aboabo kuro dua yi nso so? Hallelujah. Amen amen eh mekae sɛ last time a yɛkɔ bue eh manso ayi no agyanan no wo bisaa me eh nti wo deɛ yɛde bɛkɔ adwendwem na ya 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 hwehwɛ hwɛ sika no bi na yɛabɛyɛ biribi ama aboabo yɛbɛbɛ yɛbɛbɛ yɛbɛyɔ yɛbɛba abɛyɛ biribi ama mo mo wabisa me question ne mprenu. That's right, baabi a ɔtomfoɔ bɔ na ɛhɔ hia no paa. Yeah, nti sɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a mesɛ na ɛsɛ ɛtumi ba so. Mate. Yɛda ase. Yɛsan nso bɔ mo aba so sɛ mprɛ aduasa wode wo ti pempem repɛ mmoa yi. Woanka sɛ wo yere ne wo mma anaa wo bɔtɔm redwen nkyirimma ho. Wei nyɛ sika kumaa na mode rehyɛ fam no, nanso adwempa no nti, Onyankopɔn bɛkɔ so ahyira wo na deɛ woyɛ nyinaa ayɛ yie. Akyem Kyirimankenfoɔ ne Ghana man da wo ase. Ɔpanin Kwaku Boamah Acheampong yɛ founder, ɔno na ɔda Koliso Anaa meboa? Koliso Ghana, wɔn yɛ adwumakuo a ɛnhyɛ aban ase. Wɔn na wɔdi saa adwuma wei. Yɛnkɔ ahoma no so bio mɛ na yɛne ɔpanin foforɔ nso nkasa. Hyɛ no nso sɛ wotie asɛm yi di ka. Me din de Odianka Kwame Yeboah. Nsɛm a ɛsɛ fata sɛ yɛka no ɛnnɛ anɔpa yi nso, yɛasi nkonnwa a yɛde som yɛn atiefoɔ a ɛwɔ Akyemansa, ɛwɔ eh, Bosome, Kotoku ne Abuakwa nkuro hodoɔ a atwa ɛho ahyia. Sɛ wohu m'anim akyɛ na wote me nne akyɛ a, woretie me live on your best radio station in the East, Ahenkan 93.3 FM. Live on Facebook nso, wohwɛ me a, bɛhwɛ. Mabɔ me Buronya atadeɛ paa. Ɛno yɛ Ahenkan 93.3 Facebook live. Mabɔ me headset yi kama. Mabɔ dwene nso deɛ sisi adeɛ agya. Eh, mesi kwadwa paadaroma. Ayɛ sɛ fitaa na mede twi fam saa. Akoa mi sɛ panin. Yes, manyi nso 65 years deɛ sɛ menyɛ akwadaa. Eti yɛntoa so ɛ na yɛnhwɛ deɛ ɛdi hɔ. Yɛbɛ sɛ yɛne Kyirimankee hene Nana Sɔfo the second eh, Sofo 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 dɛn? Ɛnyɛ nnoa no, ɔhe biara ne din yɛ baako. Wahu ɔhe a ne din yɛ baako dɛ. Nana no deɛ yɛ title. Sofo so Nana Sofo. Sɛ sɛn? Ɛso agyina na din na na bɛbisa no na Daroma ɔde ne nkonnwa din ama yɛn. Saa nso na I've been told sɛ yɛne the PTA chairman nso ɛbɛbɔ nkɔmmɔ. Education director Owura Ayere Joyce Afriye, Nyame adom sɛ ahoma no tom a ɔno nso bɛba so. And the headmaster of the school Mister Samuel Osei nso yɛbɛtry sɛ yɛne no bɛkasa ɛwɔ asɛm yi dika so ɛfa adwuma pa a ɛnnɛ yi eh, Koliso Ghana a wɔn adwumakuo no wɔn nya wɔn mmoa de firi Belgium. Wɔn nya sika no ba a, wɔn mfa ntɔ bayerɛ ne trophy, wɔn mfa mmɔ nkate kwan, wɔn de hwɛ nkyirimma. But ɛna me ba no Akyemansa ne post office no sɛ wɔn dwiri gu yi ɛna wɔn de nkyɛnse twa ho sɛ wɔn yɛ adwuma bi wɔ hɔ ba me ba ne nkyɛnse no ɛfa wae hwee nkɔɔ so wɔ hɔ tena wɔn de nkyɛnse no daadaa anaa na ɛdeɛ na na wɔn yɛ wɔ hɔ obi anka na na wɔn yɛ de kyɛ mo asane post office no sɛ ɛyɛ ɔman adwapadeɛ ɛyɛ asane man dea ɛyɛ Ghana man dea eti honourable Alex Nkum ɛhɔ hyɛ wase post office no mo dwiri gui na mo dwiri guiɛ no mo de nkyɛnse atwa ho hyiae Ghana nso deɛ yɛhunu sɛ. Sɛ dance baabi de yɛdwiri gu ne yɛde nkyɛnse ntwa nhyia pɛ, na sɛ adwuma akɔ so. Nyame adom no wapaw nkyɛnse ne fa bi agu wam ɛne yɛhu. Yɛhu ne sɛ hwee nkɔɔ so. Ee! Yɛfiri Kyirimɛnkɛn a yɛde aha deɛ yɛdi mɛnkɛn. Baabi wɔ hɔ a wɔkyiri mɛnkɛn nti wɔnni mɛnkɛn. Aha deɛ akyem aboabo. Ɛboa koraa ɛbɛwe yɛ den kye kutireti. Yɛ yɛnya ne nteɛ sɛ ɛfiti akyem aboabo Salvation Primary and JHS School no ɛfa ɔfa mɛnsa mu buro bɛfuo no mu a akɔ baabi a aboabo Jesus Generation wɔ ɛne baabi a polisi panin nyansani ɛdan ne wɔ no. Ɛkwan no so fa ayɛ dene. Hmm. Ɛno yɛ Birim Central. Aboabo no no hwɛ hwɛ mo yɛ Facebook hwɛ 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 hwɛ. Aboa, how dare you? Aboabo aboabo aha na me ne me papa a wanya no baabi kɔ kesram na mba yɛdɔ burobi ne mu wɔ hɔ. Hmm, ɔha hwɛ hwɛ hwɛ. Ti wei ɛyɛ aboabo overhead. Aboabo overhead na mu no saa no. Eh, ɔfa mɛnsa ɔfa kɛse mu nyinaa do brobifo ada. Nti wonam so pakan pakan. Eh, wei etwam saa bridge wei no etwam kɔ sukuu sukuu. Wo wo wofiri aboabo a wonim sukuu sukuu yɛfa hɔ kɔ nnire bɛhi. Nipa kyɛ aboaboa papapapa. Manya ne nkyɛn sɛ the head pastor of Jesus Generation Ministries Akyem Aboabo branch Reverend Emmanuel Domprɛ ayɛ n'adwene sɛ saa kwan na mprempren ɛso fa ayɛ dene ama nsuo tɔ a sukuufoɔ na ɛkorɔ so fam aboabo bungalow aba kurom ɛna wɔn firi kurom so kɔ bungalow wɔn ntumi nkɔ no wɔn hwɛ agyegye ntoboa na sɛ ntaaboo koraa wɔn de ayɛ ntaaboo bridge apagya mu ebi wɔn de seesaw baako bi awɔ side hɔ ti nkwa no yɛ na seesaw up and down kraw yɛ ne yɛ korɔ no rev anɔpɛ yɛ mo akye mo akɔ ababa nkan fam so. Mede osu o odi. Wo mpom bɔkɔɔ deɛ? Oh Nyame adom, Nyame adom, Nyame ama ade akye yɛn yi deɛ, biribiara bɔkɔɔ. Wonderful. Yɛma happy belated birthday so yɛnya ne nteɛ sɛ golden jubilee 50 solid years Nyankopɔn de akyɛ about 2 weeks ago anaa? Ɛyɛ saa pɛpɛpɛ. Ɛna kyɛ sɛ kyɛ sɛ mesi wo 15 years me mewɔ 65 na wo anya 50. Ei na sɛ ɔmɛ na wobɛsena me ho yi. Ɛɛ me mfe a madi na meka kyerɛ wo menkaa sɛ mesan ho. Okay. Asɛ wo ma maka wo mfe a wadi akyerɛ Ghanafoɔ ɛna ne papam na me nso maka me me deɛ na makyerɛ sɛ me mewɔ 65 years. Ɛna wo nso wo se wo wɔ 50 wo na waka deɛ na me nso maka me deɛ nti yɛmfa no saa. Na adwuma kakraka yi wobɛda no ayɛ? Odi yɛda ase. Ɔhu sɛ wohwɛ kwan no a ɛyɛ tu wooden bridge no ɛna bridge baako no a ɔmo bɛyɛ no but currently no yɛfa nnua deɛ no na yɛade di ntoboa kakra na yɛde ayɛ nti nyɛ main kwan no na yɛyɛ but wooden bridge no a asɛe no a ɛbɛyɛ kakra sukuufoɔ no nya baabi mfa nsɔre a ɛwɔ hɔ nnya baabi mfa ɛne yɛpɛ sɛ yɛboaboa yɛn ho kakra na yɛtumi yɛ. Akɔ akɔ akɔyɛ ɔhaw de ama asukuufoɔ ne nnipa ɛnam hɔ nti na mopɛ sɛ moyɛ no anaasɛ ka ne ka mo sɛ monyɛ no kɛkɛ? Ɛɛm, akɔyɛ ɔhaw kɛseɛ because Sunday ne sei Mmaa na ɛkɔ asɔre Nyame nko ara and mmaa no mpo a sɛbi wɔn wɔ experience kakra a wɔn bɛtumi de anante nnua no so no mpo ɛna ɛbrɛ yi ɛna yɛn nuanom nkwadaa a wɔn nam hɔ kɔ school da biara ɛno ne saa nti ɛna aka yɛn sɛ yɛn mmoa na yɛn yɛ na yɛntumi nyɛ wooden bridge no kɔsi time wɔn bɛtumi ayɛ main ayi no ankasa. Wɔde agugugu bridge no so no, baabi yɛ one one, baabi nso yɛ two, baabi nso ɛkɔ three four. Sɛ akwadaa bi ti tɔ nsuo no mu a, ebetumi de amaneɛ bi aba hɔ. Oh, ebetumi de amaneɛ kɛse aba because nsuo no ankasa na ɛda hɔ no, ɛno emu ayɛ tenten. Ɛna aside that no nso, dua no a wɔnam so nyinaa nsuo wɔ aseɛ. Nti yɛmpɛ sɛ atoyerɛnkyɛm bɛsi nti na yɛafa ato yɛn ho so. But now yɛgyina sɛ ɔsɔfo ne asɔf asa ɛɛ asɔfoɔ ɛna yɛreboa. Nti nea ayɛ ne sɛ, eh, kwan a yɛbɛfa so a yɛ, yɛ, yɛ start ne sɛ yɛ, yɛ, yɛgyegye ntoboa nkakra nkakra efi nsɔre no hɔ. But odi adwuma wei na ɛyɛ purely ɔman adwuma. Because obiara nni aboaboa a ɔbɛka sɛ saa kwan no ɔmfa so. Sɛ wokɔ Bangala wobɛfa so, wokɔ afuom nnuro bɛhini adeɛ a wobɛfa so. Nti ɛyɛ purely ɔman adwuma but sɛ yɛn eh, nsɔre no ɛna yɛafa ato yɛn ho so a yɛpɛ sɛ yɛ start biribi na afei ɔman no nso ɛbɛboa. I'd wanted us to know the cause anaasɛ problem no paa ba baabi afei yɛntoa so ewia mɛsa bɛsi m'akyi na manunu hɔ kakra. Sɛ wose mo nsɔre no a apart from wo Reverend Ɔmprɛ nim sɛ woyɛ head pastor ma Jesus Generation nkorabata ɛwɔ Aboabo no a, nsɔrensɔre bɛn biom na ɛka wo ho anaa ɛne wo ayɛ adwene sɛ ɛsɛ fata sɛ mohwɛ na moyɛ saa bridge yi? Meda ase. Nsɔre no deɛ ɛm sɛ almost nsɔre a ɛwɔ nyinaa te sɛ Salvation. Ɛyɛ yɛn nua Akwa, ɔno na ɔhwɛ ha sesei, caretaker pastor. And then Ɔsɔfo Ɔpɔn a n'asɔre wɔ Sɔfo Bediako nkyɛn hɔ no, ɛna Sɔfo Kankam, ɛna Sɔfo Praise Chapel sɔfo, ɛna Ogya Fadum sɔfo, ɛna yɛn nua Aboku, ɛna operator bi a ɔte Aboko mu hɔ a yɛfrɛ no Agya Apia. Na Aboko nso ate asɔre? Oh, but ɔno ɔnte asɔre but ɔyɛ good citizen. Wonderful. Wohwɛ a, nnua no a ɛyɛɛ saa no nyinaa a afei na asɛe no, ɛyɛ ɔno na ɔne operator no, ɛm sɛ Nana Kontin nso baa mu, ɛna wɔtumi yɛeɛ a ɛbɛdu baabi a afei deɛ asɛe koraa yi. Nti ɔno na ɔ, ɔ, like ɔwɔ experience wɔ saa adwuma ho nti biribi a ɛyɛ biara, yɛne no na ɛdwen. Nsɔre wɔ ha paa o. Ɛwɔ nsɔre wɔ ha. Wow. But so far no, nsɔre a ama yɛ biribi kakra, Jesus Generation, ɔmo ama yɛ 2 million. Salvation Army, ɔmo ama yɛ 2 million. Ɛna ɔsɔfo ɔpɔn asɔre no, ɔno nso ama yɛ 100 cedis. Ɛna Praise Chapel sɔfo ɛnura mi ba ɛna wafrɛ ba mɛntumi amfrɛ no. And as we are speaking now, sika yɛ nya da wɔ sisi ya from nsɔre mmiɛnsa no ɛyɛ 500 cedis. Na mo mo moayɛ estimate how much ɛna ɛbɛkɔ mu, sika dodoɔ sɛ na ɛbɛkɔ mu, na 500 deɛ ɛde mbɛduru he, ɛnta abooboɔ ni soro? Ɛɛ neɛ neɛ ɛte ne sɛ Agoko na ɛyɛ adwuma no, ba ɔno kyerɛɛ sɛ sɛ yɛ yɛ ka sɛ yɛtɔ bush cut deɛ a ne boɔ den, nti ɔn sɛ yɛkɔ sawmills a top box na wɔn ayiyi no ɛno yɛtumi ka bom, nti last na ɔkyerɛ sɛ ebi a yɛnya 2000 na 2005 close anaa 3000 a yɛbɛtumi de ayɛ wooden bridge no nyinaa emu ne yɛbɛtɔ nnadoa ɛna nnua no. Ɔkyerɛɛ me sɛ yɛkɔ sawmills wɔ berɛ a area hɔ a ɔhu sɛ denya no ɛna yɛde si fam ɛyɛ, nti yɛbɛnya nea yɛde bɛsi fam na yɛde bɛtɔ top board no. Nti last yɛdi nkɔmmɔ na yɛ sɛ roughly nya bɛyɛ two five 3000 yɛbɛtumi de ayɛ. Mete wo concept no ase yie a, does it mean sɛ wei no ɛbɛyɛ for temporal purpose, mprempren a ɛde ɔhaw bɛbrɛ nkwadaa a ɛnam hɔ ne mmaa ne wɔn a wɔrekɔ afuom ne yɛn nyinaa nti ɛna moyɛ, sɛ wɔn wie main bridge no deɛ a, wei no bɛyɛ a thing of the past ne yɛkra wei agu baabi ɔho? Mpakyɛw, ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ. Sɛ ɛyɛ temporary deɛ, ɛna menkum bebree na menim sɛ wohu sɛ hɔ no ɛyɛ nsuom, ɛyɛ aforom kyakaa, nti na burobe ne mmo ne edua ɛwɔ hɔ paa no, nti na mesusu sɛ nnua a yɛde bɛhyehyɛ aforo mu no sɛnea ɛbɛporɔ ntɛm, but wɔanya ka sɛ ɛyɛ temporary no deɛ, I think sɛ yɛnhwɛ me nipa ngu ansa nti mudi yɔ. Yɛgu so. Sɛ ɛkɔ kɔba sɛ meyɛ ankorankora, mefiri aboabo ha, menyɛ asɔre, sɛdeɛ na wokekeka nsɔre na ɛka bom ayɛ yi a, as an individual a meyɛ aboabo de hyɛ no, me nso mɛtumi ayi biribi de asɔpɔto anaa agyina mate asɔre? Oh, wobɛtumi because me ne committee chairman ɛyɛ yɛn nua Brako adi ho nkɔmmɔ. Ɔhu sɛ seesei kurom a na yɛwɔ no, yɛwɔ mpanimfoɔ wɔ ha, committee foɔ nso wɔ ha, nti yɛyɛ biribi a me ne Brako adi stress. Ɛna yɛyɛ mpo sɛ nka yɛbɛyɛ ebi a yɛbɛkɔ information center sɛnea biribi to obi a yɛn nua fii gyina na ɔde di kakra na yɛde yɛ no, na ɛm sɛ yɛnya ndu hɔ ne yɛpɛ sɛ yɛhwɛ nsɔre deɛ no sɛ ebɛtumi aboa ne yɔ a. Nti sɛ wowɔ aboabo kurom na sɛ wopɛ sɛ ɔboa a, ɛkwan da hɔ. Wohu brako o, wohu brako a, wohu me obiara a wobɛtumi de sika no ama no no, ɛno ara sɛ yɛwie a yɛbɛkeka ne nyinaa na yɛaka abom na yɛde ayɛ adwuma no, yɛwie a yɛbu akonta de akyerɛ. Okay, a step in the right direction. Yɛma mo mo ne adwuma ne adwempa a moanya sɛ mode bɛboa ma saa bridge yi a nkwadaa nam so kɔ sukuu di akɔneaba yi. Nkwadaa nyansa nte sɛ mpanimfoɔ. Akwadaa bi deɛ ɔman sɛ bi a bɔɔdo no kɔ ayɛ weak. Ɔna ɔkɔ gyina kɔ weak bɛkyɛ ne pei na ɔdɛm tɔngɔn. Wɔn nso wɔn nso tumi kagya atɔ. Nyame mpɛ ngu. Yɛmpɛ saa. Nti yɛnya hu ne ntɛm yi deɛ, eh, yɛbɔ Awurade mpaeɛ sɛ deɛ moahu no yɛbɛhwɛ ne ayɛ na afiri hɔ. Nyankopɔn nhyira. Menim sɛ obiara de bɛtwa to a. Ɛɛ, nea mede bɛtua no nso, ɛ, odi adeɛ baako a ɛha adwene ne sɛ, ɛ, nkwadaa no, abɔfoɔ nkwadaa no, edu, ebinom koraa kɔ sukuu a wɔapɔn no, wɔnkɔ fie o, na wɔkɔdware wɔ nsuo no mu. Ɛna ɛnnɛ weekend sei, wobɛkɔ na nkwadaa no, wɔhu sɛ wɔreba pɛ na wɔadwane. Ne nyinaa nso yɛ adeɛ a ɛyɛ risky a biribi bɔne bɛtumi asi. Ɛna mɔɔ no a wɔdware gu nnua no so no nso, na ɛresɛe. Aside sɛ ɛbɛ, ɛbɛko atia wɔn ankasa wɔn daakye no, anaa ɛbɛtumi ama obi adi dɛm no, ɛsan sɛe nnua nti yɛbɛsrɛ wɔn sɛ nsu no a ɛyɛ wɔn kɔdware wɔ hɔ no deɛ, wɔn nnyae na ɛnyɛ, ɛbɛtumi aha wɔn daakye. Mo, yɛda ase ne w'afutuo a wode ama nkwadaa no so. Rev. Emmanuel Dompreh, Head Pastor, Akyem Aboabo Branch, Jesus Generation Ministry, Founder and Leader, Right Rev. Doctor Nana Anyani Boadum, ɔno na Nyame nam ne so de saa asɔre bae. Na Aboabo deɛ no na ɔne nsɔrensɔre ne ɔman no ka bom sɛ, Bridge ɛfiri Salvation ɛkɔ Banglo hɔ no, Ntaaboo deɛ no adworo ga nti yɛnhwɛ na yɛnyɛ. Me deɛ megye di sɛ ɛyɛ asɛm papa nti yɛn nyinaa yɛhwɛ ne yɛyɛ a ɛbɛboa. Sɔfo Nyame nhyira wo. Sobolo. Hmm. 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 Cho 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 ha ha ha. Watado. This is this is this is this is this is. Akwa bi brɔfo. This is this is this is this is this. Ajawajo. Coach Agari Nyanya also swing the ball. Yobi die ye, yobi die ye. Now just so ye ye. Ha, ya bo abukwan no. Ya bridge ni ye. Yɛ bridge ni ye. Yɛ bridge ni ye. Yɛ bridge ni ye. Na wo deɛ nso ayɛ yie. Wata no. Sɛ ɔyɛ obi deɛ yɛ a, wo nso deɛ bɛyɛ yie. Hwan na egyina so no? Hwan hwan hwan? Saa. Yo, ɛnea yɛnkɔ ahoma no so ɛ na yɛne ɔpanin baako a ɛɛ wosi ɛfɛ nsɛn ɛɛ Master Abdul Fatau. Master, Master, good morning. Baabi a wɔn dede hɔ paa o ti ɛbɛyɛ den sɛ ɛbɛte wɔ ani ne sɛ kabɛtumi atwe ho kakra obuo ne ani di mu. Baabi a wowɔ no dede wɔ hɔ paa nti ka wobɛtumi agyina baabi a ɛhɔ yɛ din kakra ne abɔ nkɔmmɔ a. Oh, okay. Yɛda ase koraa sɛ wagye yɛ so. Akyem dan ɛyɛ station master ni anaa? Mpatsɔ ae aprade ap ɛɛ ɛɛ fosu aprade aketekesu station master ni ɔne. Nti mu a ɔdan station ayɛ fi sei no ɛyɛ mo fɛ? Mpatsɔ station no efiri mmaa no o mmaa no na ɛwɔ dwom no ɔmo tumi pra ɛsesa ɛyi ɔne egu polythene bag mu na ɔmo de abegu station. Wɔn dwa bankye, bankye ho nso na wɔde abɛgu station ha. Yɛka a, wɔse ee yɛmfa station nkɔ, yɛbɛkɔ a yɛmfa station nkɔ. Adapa nko na wɔde twa ha nti ɛni asɛm bi aka wɔ ha. Ɛyi ɛyi owura Fatao, ɛ station no mu ni security wɔ hɔ a mo pɔn adwuma mo bɔ hɔ ban. Mpakyɛ yɛni security bi wɔ ha. Si a ɔdan lorry station no asaada ne bɔɔla anaa. Asampa na ɔka no nti the whole Ghana wohwɛ ɔdaa lorry park station a the car station 1 2 3 ɔdaa ka ho the station ayɛ fɛ paa but yɛnyie wo ni adwadifoɔ ma na sɛbi ebi nni hɔ mu ni koraa nti owura fata wei ɛmaa na ɛbɛto nwura gu hɔ no mo as station masters mo de mo ani kɔ so ahu wɔn anaa mo nhu wɔn. Yɛhu bi wo kaa ɔte station no wokɔ a bɛkɔ bɛkɔ fie kɔkɔ da ɔmo saa na ɔmo ka kyerɛ yɛn. Munim sɛ munim sɛ mmara wɔ hɔ sɛ sɛ obi to nwura gu baabi enni kwan so ɔto nwura gu a yɛtumi de mmara kye no munim anaa. Ah, yɛnim yɛka yɛn yɛni tumi bia o yɛka asɛm a ɔmo ka kyerɛ yɛn no no. Na konko no bi wɔ hɔ a wotumi sɛ yɛadwonsɔ agu mu ɛne abɛto agu ɔdan station hɔ. Muhu bi saa? Yɛhu wɔn dwonsɔ de gu polythene bag mu na wɔn akyekyere ano na wɔn de agu bɔɔla no mu na ɛda mu. Kaa kɔ so ɔde kaa na apae na apete agu nipa ho. Yɛka wɔn se hey! Yɛka sɛ wɔn se station ɛnyɛ ɛdea. Na wokɔ station wodi a wokɔ afɔkɔ wo fie. Asɛm a ɛyɛ wɔn ka kyerɛ yɛn no no. Na ayɛmbia ayɛmbia moatumi abɔ ɛyɛ assembly no amaneɛ sɛ deɛ ɛ because deɛ menhwɛ wɔ Facebook deɛ nokura nie ɛyɛ no gu asesɛm de ma ɔdanman papa wɔdan station paa nie mebisa sɛ makɔbɔ district assembly no municipal assembly makɔbɔ mo amaneɛ. Oh, dabi, adwumayɛfoɔ na ɔbaa na yɛka kyerɛ wɔn, yɛka kyerɛ wɔn nso baa wɔn ka kyerɛ sɛ wɔn akɔbɔ mpanimfoɔ no amaneɛ wɔ office. Nti wo deɛ nokora a woka wogye atum a nka fm sɛ ɛnɛ ɔdaa station adane bɔɔla station. Ɛnyɛ sɛ woke saa na adane. Na sɛdeɛ ɔmode dwonsɔ ɔmo adwonsɔ gu kɔnkuma bɛguo deɛ ɔmɛtumi agya ɔmo nan kora de agu mu aba hɔ anaa? Na meka sɛ sisi a wɔde dwonsɔ gu konkom gu deɛ ɛne sɛ wɔbɛgya wɔn nan nyinaa de afra. Nti ɛhɔ bɔn. Ɛboɔ nkata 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 ɛnya he ɛnyɛ bi abɔkɔ fie na ɔyare kakra na ɔbɛnya wokɔ a na ɔde kɔ mission na dɔkta fo no ase ɛkɔ a ɛsɛ malaria ayo ɛyɛ BP sɛ si sɛ han so bebree. Mr. Fatal, ɛyɛ adwumakuo bɛɛ asɛdeɛ sɛ bɔɔla no bɛgu wɔn so wɔbɛpra compound hɔ. Hwan na ɛsɛ ɔpra hɔ? Nti deɛ ɛrekɔ so yi Zoomlion-foɔ yɛ aware sɛ mmaa no na ɛde nwura bɛpe hɔ agya hɔ kɔ saa no. Adwumayɛfoɔ no, wɔn a wɔyɛ na wɔbɛyɛ sɛ, sɛ wɔn ba wɔn bisa yɛn, yɛka kyerɛ wɔn sɛ, mmaa na ɛsa bɔ yɛde bɛgu ha. Yɛka kyerɛ wɔn sɛ biribi akyerɛ wɔn. Nti wɔn yɛ aware kyerɛ sɛ, da biara wɔn ba a, yɛka kyerɛ wɔn sɛ, mmaa no na ɛde bɔ yɛde bɛgu station ha. Yɛka kyerɛ wɔn, wɔn yɛ aware saa. Mr. Abdul Fattah, nti wobɛtumi ahwɛ, woyɛ Kramoni, wobɛtumi ahwɛ Nyankopɔn anim sɛ, efi bebrebe a ɛwɔ Ɔdan Station hɔ yi, ɛyɛ mmaa no nko a, mo ɔyi lɔre park no, driverfoɔ ne matefoɔ ne passengerfoɔ deɛ, mo deɛ monyɛ bi ɔho. Ɛnyɛ nokorɛ sɛ driverni ne mate nifɔ yɛ fi wɔ ha. Driverni ɔfa nnipa ba a, na efi mmɛ na ɛwɔ car no mu? Nnipa na ɛtena mu. Efi a ɛbɛwɔ mu ne ɛfrɛ no sɛn? Pure water rubbers ɛne pure water rubbers ɛno nko ara na ɛwɔ car no mu. Driverni biara mfa fi mfiri ɛkwan so mma station ha. Driverni biara nni hɔ a ɔyɛ fi wɔ station ha. Adwadifoɔ mmaa na ɛdi saa adwuma no. Enti station kakraka yi, ɛdɛn na esi kwan sɛ mubenya security a ɛbɔbɔ hɔ ban na obi mfa kuntunu ase mmehwie bɔɔla ngu hɔ ma ɛhɔ mmɔn sɛdeɛ woka yi? Ɛɛ, deɛ woka no, asɛmpa na woka no. Sɛ ansa na ɛbɛnya security afiri office hɔ, council na ɛbɛpa security ama station no. Sɛ ebi a wɔn ani soso, wohu obi a kye no. Ɛna council woma wɔn security a, ɛna ɛkye wo a na ɔde wo kɔ court a, ɛna ɛwo sɛ woa w'asɛm a. Wɔn deɛ ɛntumi nkye obi a, wokye no koraa mpo a woanhwɛ a, ɔno koraa mɔma polisi waba abɛkye wo afa wakɔ. Sɛ ɔde wonni tumi biara, woanhwɛ a na wakɔbɔ owia. Ah, na nti sɛ ɔdan station no ɛyɛ council no ɔda municipal assembly no ɛno na ɔmo manage hɔ anaasɛ ɛhyɛ ankorankora bi nsa. Station no council ɛna manage hɔ, council dea. Obiara nni tumi wɔ station ha, council dea. Nti mutwa mu nti mutwa tekiti de ma council no. Yɛtua taxi paa de ma council no paa. Yɛtua kiosk fee ɛna drivers wɔn mu obi a yɛte wɔn ticket park ticket wɔn tua biribiara. Yɛn kiosk kiosk fɔ no afe biara yɛtua sika. Nti mo tua wie a na matena efi kankan mu. Saa na ɛteɛ o bra abɛne. Yɛtua wie a na bɛtena fi kankan mu saa. Ɛnsɛ nyɛ. Yo. Yɛbɛtoa so ne abusa mpanimfoɔ aka sɛ yɛbɛtumi aboa ayɛ ho biribi a why? Abdul Fattah ɛyɛ one of the station masters ɛwɔ Akyemdaa lorry station. Yanom ɛnyɛ ɛnyɛ ahomeka. Ɛyɛ atete kwasɛm papapapapa. Hey! Yi ana kusi ma na ma double video no. Ɔdan station ni. Ɛna mehwɛ wɔ Facebook no. Ɛno adeɛ ni. Tiɛ na ɛde kɔka ɔdeɛ ne brutal. Oh. Ti na ɔda anwɔma bɔ w'ani. Yee, Awurade hu yɛn mmɔbɔ. Ti da bɛn paa na yɛbɛdi ɛho ni? Wokɔ Nkran abue yi, kɔ Achimota abue yi. Kyerɛ sɛ station baako nso wɔn di wɔn ho nipa a Achimota bus terminal new one no ɛwɔ deɛ ɛhɔ fa nkasa na bɛhwɛ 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 wo deɛ bra Facebook bɛhwɛ ah me nana Akua Sapɔn a ɔwɔ me me wɔfa ɛyi Kofi Anane wɔsi efi amoa hmm yɛnkɔ some sanitation some station masters Abdul deɛ ɛka sɛ na sɛ the same story ee kwaku so tete me. Owura Kwaku Apia nso aba ahoma no so. Ɔpanin Apia, mo akye mo akɔ aba. Ah, pastor bɔkɔ, pastor anɔpa yi. Kasa. Metie o. Me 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 gye so na wowɔ dan ɛyɛ lorry station hɔ a. Ah, pastor me wɔ hɔ a. Station masters no mo yɛ dodoɔ sɛn? Station ankasa. Station masters no mo yɛ do sɛ yɛ ne Abdul Fatah akasa ɔno yɛ station master for he ɛna woyɛ station master for he. 30. Akyem 30 nti mo load from Ɔdan to 30. Ah, 30 adeɛ mmra right yɛnkɔ. Okay yo na ayɛn bia efi na ɛwɔ hɔ no baabi a mo nso mo load no ebi wɔ hɔ bi saa. Ah, efi no deɛ ɛba paa deɛ nti ɛba ne sɛ yɛde bucket no si hɔ koraa obi yi ne fie nwura na ɔde aba na ɔde abɛgu mu. Ɛno na yɛn nso yɛrehu nneɛma bi a ɛrekɔ so. Sɛbe, sɛ ɔbɛyɛ wɔ ne fie deɛ a, ɔnyɛ wɔ ne fie na yɛnyɛ dɛn? Ɔnkeep n'adeɛ wɔ hɔ. Sɛ asɛm a woka yi deɛ obi bɛka sɛ neɛ sɛbe mo mpanin deɛ ɛde ma mo koraa monim di sɛ mo moyɛ station masters na mowɔ hɔ na obi di nwura firi ne fie abɛto agu ɔdan station ne wɔkɔ na mohwɛ no na neɛ panin na modi modi ne sɛn? Yɛn yɛbɛkɔ, yɛn yɛbɛkɔ. Yɛ yɛbɛkɔ, yɛkɔ a, yɛkɔ a, na nnipa no de abɛgu hɔ. Nti ɔmo tetɛ mo ɔn? Ah, right. Ah, saa na ɛteɛ. Yɛn yɛwɔ ha a, obi amfa biribi ammɛgu ha, but yɛkɔ deɛ a, ɔmo de bɛba abɛba. Da, me, deɛ me nwanwa ne sɛ Abdul Fattah woka kyerɛ sɛ station, ɔdan station kakraka yi, mo sɛ security man bi ani hɔ. Security man, na Sɛbe, Bia wɔ hɔ. adwuma no a yɛyɛ no o, tie o, Kwabena, ɛnyɛ security man asɛm o, yɛma wɔn, wɔn ma amanfoɔ bɛyɛ adwuma wɔ ha awia ne anadwo de bɔ yɛn ho ban. Nti security system deɛ, wontumi mmisa me security system na mentumi nyi w'ano saa because. Ah, Maza, na asɛm bɛn na aka ne saa no? Wo se mo mu nni hɔ a amanfoɔ bɛto nwura de nwura firi fie bɛto gu hɔ. Ɛna mebisa sɛ, monni security men wɔ hɔ a sɛ wɔn ba a wɔbɛsi wɔn kwan? Wo se mentumi mmusa saa na ne memmusa sɛn? Enti mebisa sɛ, monni security men wɔ hɔ a mmaa ko na mobɔ wɔn sobɔ sɛ wɔbɛto nwura gu hɔ no, wɔn ba wɔbɛsi wɔn kwan? Ei! Yo, ɛnna yɛntwa nkɔmmɔ no so ɛ, why? Dabi, na wonni security deɛ a, ɛnneɛ nnipa ba bɛto nwura gu hɔ saa nti monnya solution bia because sɛ obiara nni hɔ deɛ a, ebia nipa na ɔde nwura ɔnyɛ nipa papa te sɛ wo anaa me. Ɔbɛsoa nwura because onim sɛ ɔba a obiara nkye no, obiara nhu no, obiara nyɛ no hwee. Mo nso na mobrɛ, nti sɛ mompɛ security wɔ hɔ deɛ a, sɛ ni kwan sɛ yɛtoa so anaa? Eh, yɛmfa no nsi ha. Wei mu nyinaa yɛ mpanimfoɔ. Wei mu nyinaa yɛ station masters. Awurade Nyankopɔn. Kyɛ sɛ leadership deɛ baabiara bi wɔ hɔ ɔso nti musam saa ɛdewu wo se efi ɛmmene mo fata ɔkora sɛ ne moanya malaria moanya hwanhwan moanya sei adan a mmaa no ɛfɛ nwura te sɛ ɛsoboɔ na mode bɔ mmaa no o ebi mmaa no so ba bɛyi wɔn ho ano ɛna mebisa sɛ station kakraka yi mo ne security Sɛ wonni security deɛ a, Ahenka FM wɔ ha yi, na sɛ bammɔ bi ani ha, so obi nso bɛtumi abɛbu awura ha na wabɛdi nsɛmɔne ne wɔkɔ. Nti station kakraka yi deɛ, me madwene mu no, mesrɛ sɛ, sɛ ɛyɛ assembly no asɛdeɛ o, sɛ ɛyɛ station masters no asɛdeɛ o, sɛ ɛyɛ managers of the station asɛdeɛ o, ɛwɔ sɛ motumi nya abanbɔfoɔ wɔ hɔ anɔpa, awia, anwummere, a ɛno bɛboa sɛ mopɔn adwuma a, obi nsi mo akyi na ɔmɛto nwura ngu hɔ because nwura na yɛhu wɔ facebook no deɛ nokorɛ nie. Ɛmfa anuonyam biara mmrɛ Kotokuman ne Ɔdaaman. Kotokuman nkuro na yɛka ɛsi Ɔdaa mɛtumi aka sɛ Ɔdaa station hɔ ɛna ɛyɛ baabi a yɛato pavement a sɛ yɛmfa no sɛ program kɛseɛ bi koraa aba na yɛpɛ sɛ yɛnya baabi a mfuturo nni a ɛyɛ petee ma yɛbɛtumi ayi ahyɛn no nyinaa afiri hɔ abɔ dwadata wɔ hɔ. This is the only place. Na wohwɛ efi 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 egu hɔ yi a station masters nso te hɔ na wɔn nso wɔn lamente wɔn reka mu sɛdeɛ yɛn nso yɛreka mu yi. Yɛde dwumadie ma wa you need to look for solutions. Ɛwɔ sɛ wɔhwɛ ano yie ɛde ma ɔhaw no. Ɔhaw no deɛ ɛnyɛ aba. Mo bɔ soboɔ sɛ mmaa yi na ɛbɛto nwura no guɔ. Nti nka mo mpɛ abanbɔfoɔ bi a ɔmbɛsi mmaa no kwan na mmaa no ntumi mɛto nwura no ngu hɔ. Ɛne yɛn nuanom mmaa nso sɛ soboɔ ɛyɛ nokorɛ sɛ soboɔ a yɛde bɔ mo yi ɛwɔ mu deɛ a yɛba mo kyɛw. Mma mo nyɛ saa. Na yɛ obi deɛ ye na wo nso wo deɛ ayɛ yie. Akyem Ɔdan GPRTU Welfare Secretary yɛ Ɔhene Ba Kwabena Siaw. Ɔhene Ba yɛ mo akye o. Yaa me deɛ o. Ɔhene Ba Kwabena Siaw no wapom bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom me ho yɛ paa. Na wo nso ɛ? Ah, adom wura kura yɛ mu, deɛ aka ne yɛde te yɛ, but ahoɔden deɛ bi wɔ hɔ paa. Yɛnyɛ ne nteɛ ama yɛn ani gu so sɛ esi ade ɔdan lorry station no bɔɔl a agye abɔ so. Pakyɛw as welfare secretary of the GPRTU Akyem branch woyɛ aware? Yoo, deɛ edi kan mɛkyia w'atiefoɔ. Eh, na deɛ ɛte ne sɛ bɛyɛ last week or two, in fact, ewura no egu lorry park hɔ no, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti ɛyɛ ne sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, Ɛyɛ councilfoɔ sika na wɔn gye car biara yɛ car kɛseɛ 5 cedis ne taxi 3 cedis no yɛntua. Yɛ yɛnte aseɛ sɛ yɛtua sika na yɛte bɔɔla ho a yɛde yɛ adwuma. Nti ɛmaa me frɛɛ eh, Samole ɛyɛ eh, mfa sɛ mase no no. Na busa yɛ sɛ deɛ nneɛma asi kɔ no deɛ mfa sɛ ɛha yɛn. Deɛ yɛntumi ntua sika no at the same time yɛntena wura ho mfa nyɛ adwuma. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wɔn de ade na wɔn de sisa wura no Tricycle no a wɔn no wɔn de sisa no sɛ asɛe nti seesei no ɛho ayɛ den ama wɔn sɛ wɔn bɛnya adeɛ de asa. Nti sɛ ɛbɛyɛ deɛ a wɔn bɛsrɛ sɛ wɔn de container no bɛsi hɔ anumere nti sɛ anɔpa no na kyerɛ sɛ wɔn aba bɛyi afiri hɔ. Ɛno na wobusa yɛ a menim sɛ saa na ɛteɛ because ewura no egu lorry station hɔ a yɛ a na in fact ɛha yɛn na ɔno nso ma yɛtee sɛ Mostly no nyɛ yɛn a ewura a efiri car mu anaa sɛ efiri baabi na mmom nnipa no bi a wɔte around no wɔtumi yɛ wura firi fie na wɔde abɛgu lorry park hɔ a kyerɛ sɛ ɛnni kwan sɛ ɛba saa. So ahu? Nti yɛn ara Temanmufoɔ no na yɛ create saa problem no ama yɛn. But container no a esi hɔ no deɛ ebesi hɔ on condition sɛ anwummerɛ ebesi hɔ na ɛyɛ maa paa anɔpa by this time a sɛbe yɛreba adwuma no deɛ na ɛsɛ sɛ wɔbɛyi firi hɔ. Na wobisaa yɛ a saa na ɛteɛ. Mm. Nti wei no ɛyɛ nipa dasani ɛna ayɛ saa anamboa. Ɛɛ deɛ meka no sɛ sɛ nipa dasani anaasɛ whatever no ɛɛ wɔn ma yɛte aseɛ sɛ ka normally ɛni kwan sɛ bɛsi hɔ because wɔn ɛboaboa wura no ano a na wɔn abɛfa no anɔpa na wɔn wɔ adeɛ machine a ɛfa na mmom wɔn machine no asɛe ɛnti na akɔhia sɛ ɛsɛ container no bɛsi hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wura no a ɛwɔ around no, wɔprapra na wɔde gu mu apa a, na ɛsɛ sɛ wɔabɛfa kɔ. Enti yɛbɔ mpaeɛ sɛ. Na moyɛ mo adwene sɛ ɛtoɔ no a assembly no gye no, montua, esiane sɛ efi no remmene mo no. Mmuaeɛ bɛn na assembly no de maa mo? Ɛhɛn na wɔyɛ no sɛ ɛyɛ Zoom line fo no, yɛn contact wɔn, ɛna ɛmaa me frɛɛ m'ase no a ɛyɛ Samole, ɛna ɔno yɛɛ no sɛ deɛ aba no nyɛ sɛ boapayɛ, na mmom machine no a wɔde sesa wura no, ɛno na ayɛ dɛn asɛe. Enti yɛhwɛ anim kakra sɛ mfa no sɛ bosome a yɛasi mu yi, sɛ saa ara na ɛbɛkɔ so sɛ da biara yɛmfa container no mmɛsi hɔ na to disadvantage of others a, ɛno no ɛmmoa yɛn. Nti ɛno no yɛbɛhu anammɔn a yɛbɛtu wɔ ho. Sɛ either sɛ machine ko no a ɛsesa bɔɔla no, ɛsɛ sɛ wɔbɛki sure sɛ wɔbɛyɛ wɔbɛyɛ ama yɛn because at the end of the day no, eh, day lorry ɛmfiri lorry park hɔ koraa deɛ estimation deɛ mentumi mma but ɛdɔɔso paa. Taxi a ɛkɔ, car kɛseɛ ne car nketewa nyinaa no ɛdɔɔso nti at least sɛ Zoom line foɔ na wɔn car no asɛe a, ɛsɛ sɛ wɔtumi contact assembly na assembly no boa wɔn na adwuma no ɛtumi kɔ so. Anyɛ saa deɛ a sɛbe Adaafoɔ no yɛka yɛn ho seesei a na in fact nsɛm bebree. Assembly bɛ lose revenue. Passengers nso ho bɛkyere wɔn. But deɛ mpɛ sɛ saa de no ɛbɛyɛ den ɛbɛsi. Na Station Master Abdul Fattah nso aka kyerɛ yɛ sɛ efi no a egu hɔ no nso no ɛyɛ mmaa na edi dwa wɔ dwam hɔ ɛna wɔhyɛ da asoa ɛbɛto gu hɔ na wɔkɔ fie. Ɛno nso wowɔ information bi saa? Abdul Fattah wɔ me hwan? Ɔyɛ station master. Ɛwɔ station bɛn? Me me branch bɛn na ɔwɔ station master wɔ? Ɛɛ ɔno wɔ he? Ɔno ɔno wɔ Akyem Aprade station hɔ. Aprade station okay thank you. Whatever the case sɛ ɛma no na ɛde bɛgu hɔ anaasɛ hwan na ɛde gu hɔ no ewura no gu station hɔ nyinaa no ɛɛ mentumi nka sɛ ne nyinaa yɛ mmaa no na ɛde bɛgu hɔ. Okay. Ɛɛ akwantufoɔ bi a na obi afa adeɛ na ɛho ewura no ɔgya to kaa mu ɔgya to kaa mu a kaa no ɛde si hɔ a ɛsɛ yɛn nso yɛpra na yɛde gu hɔ. Eti sɛ mmaa no na ɛde bɛgu hɔ o sɛ firi he o de. Ɛsɛ yɛpɛ yɛpɛ solution. Obiara hu ne sɛ ɛkwan bɛn na ɛbɛfa so a saa ade no ɛbɛtwa. Ɛtoɔ bɛtwa. Deɛ ɛbɛtwa ne sɛ deɛ wɔka sɛ kaa no a anaa machine no a wɔde sesa wura no, ɛno na asɛe. Ɛna mete sɛ ɛɛ Monday no me me ne m'ase no mebɛkasa sɛ if there is any way out bi a, Okay. wɔn assembly foɔ nso wɔbɛtumi a repair saa ade no asɛe no ama no Okay. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a container no ɛbɛfiri station hɔ because container baabi a ɛsi no kaa baako mmienu ɛsɛ ɛgyina hɔ anaa baabi a baako si no ebia na adetɔnni bi a ɛsɛ sɛ ɔtɔn n'adeɛ because of edwa yi a ahye nti no eh, lorry park hɔ de gye sɛ ayɛ te sɛ eh, traderfoɔ ne eh, cars ɛna egyina hɔ nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara bɛnya biribi atɔ biribi adi anɔpa no ɛsɛ sɛ container no ɛni kwan sɛ ɛsi hɔ. Okay. Na deɛ ama no Ɔhene abɛsi hɔ Bey, ma me musa wei nso, obuo ne anidie mu o, ɛyɛ nokorɛ sɛ Ɔdan station mu ni security men wɔ hɔ a wɔbɔ hɔ ban anadwo? Eh, mpakyɛ obi ni hɔ. Na station no ɛyɛ managed by the assembly anaasɛ GPRTU? Ɛyɛ managed by the assembly. Yɛn yɛyɛ tenant. Okay. Ɛyɛ assembly na sɛbi station no yɛ ɔmo dea. Na ayi security men anaa abanbɔfoɔ ni hɔ no, ɛni nsunsuanso bɔne bia ɛmma mo adwuma a moyɛ wɔ hɔ? Ɛɛ ɛwɔ hɔ but ne nyinaa no yɛka no sɛ na ɛyie because sese ɛɛ deɛ adwuma ɛɛ station deɛ ne dea na yɛ sɛ o provide security no ɔno asɛ wa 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 wabɔ n'ani ato free. Ɛhaa nti saa na ɛteɛ. Ɛyɛ adeɛ a ɛha because ɛbɛtumi aba sɛ anɔpa yɛbɛsɔre na ebi a wei ayera wei ayera no hwan na yɛkɔbisa because of lack of security na ɛni hɔ nti. Na mo GPRTU foɔ a mo na mowɔ majority of the eh, ɛfɛn sɛ adwumayɛfoɔ hɔ no, montumi nka mo mmɔ mu sɛ mo banbɔ ne adwapadeɛ, amanfoɔ adwapadeɛ, ɛhyɛn, kaa boɔ nna fam nansen, bi bɛtu tail light koraa wahaw. Montumi nka mo ho mmom na mompɛ security man mmɔ hɔ ban. Yoo medase paa sɛbi obi nim a obi kyerɛ ɛɛ adwene a wode aba yi ɛyɛ adwene a ɛmfa nsɛ ɛyɛ paa nti nyame yɛ adom a yɛ branda branda biara na ɛhyia nti nyame yɛ adom a at our next meeting ɛɛ mede bɛto mpanimfoɔ anim na deɛ ɛsɛ anamɔ a ɛsɛ yɛtu no yɛtu ɛna ɛde asomdwoeɛ aba. Yɛn nso yɛda wo ase paa sɛ wogye yɛn so ɛna anɔpa yi wɔ Ahenkan FM so. Onyankopɔn nhyira wo na ɔmma yɛn nyinaa ɛbenada ba a, da sɛ nea yɛbɛbisa sɛ improvement bi aba a, why? Yoo, na mpakyɛw ansa na wobɛkɔ no, deɛ mesrɛ ne sɛ seesei lɔre fare no a aba no, ɛɛ mennim ara deɛ, ebia seesei no wonim deɛ ɛkɔ na ɛba a. Eh, seesei ayɛ ne sɛ eh, long distance ne deɛ, ɛmfa ne sɛ wofiri Aboabo ɛreba Ɔdan deɛ, wobɛma yɛ cedi ɛnan. Wofiri Asɛne na ɛba ɛno nso wobɛma yɛ cedi nan saa. Na mmom eh, internal eh, ride no, ɛmfa ne sɛ Sɛ obi fo kaa firi Aboabo ɛrekɔ Ɔdan a, four cedis. Eh, four cedis. Ɛna wofiri Asɛne nso rekɔ Ɔdan a, four cedis. Dabi, ɛyɛ five. Five, Asɛne. oh okay, okay. Na mmom ɛmfa no sɛ wofiri ɛmfa no sɛ ɛɛ Beria ɛreba ɔdan deɛ a, at least sɛ sɛbi ɛɛ driverfoɔ no mesrɛ wɔn sɛ ɛyɛ a wɔn consider passengers no kakra. Deɛ ɔhwɛ sɛ ɛɛ Beria obi fo wɔ Beria ɔsɛ mɛsi wɔ hospital ɛno saa no woka sɛ sɛbi wogye ne fo a ano ɔhyɛ deɛ ayɛ ne sɛ yɛ driverfoɔ no wɔn consider ɛfiri Beria ɛba hospital deɛ at least cedi mmiɛnsa deɛ obi de ma wo a na wagye ama yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Eh, yɛn nyinaa yɛn ho bɛtɛn. Ɔma eh, asetena no ayɛ den deɛ. Passengers wɔn brɛ, ɛna yɛn adriverfoɔ nso yɛbrɛ. Fuel, nnora nko ara. Anadwo mebaa to, eh, Total filling station, car mobile hɔ a, fuel a na wɔtɔn ma yɛn litre 14.30 no, mekɔhwɛɛ yɛ a seesei wɔn ato mu 14.65. Ɛna mebisa afan sɛ, ah, na ɛsɛ dɛ petrol ntɛm biara motumi tum anaa? Ɔse ɔda ne firi Nkran na ɛba. Ɛnti sɛ car adwuma no ayɛ den. Ɛna passengers nso nso ho kyerɛ wɔn nti ne nyinaa yɛbɛsrɛ sɛ obiara mmoa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daa woba Asene, woba Aboabo, wokɔ Ɔdan a, wobɛnya kaa atena mu nti no, yɛn nyinaa yɛmmoaboa yɛn ho na. Nti ɔhene bɛyi sɛ mete wase yi a internal right te sɛ barrier to Ɔdan station anaa Old Town to Ɔdan station from ebi a ɛyi suaduro kwan no so Atefa to Ɔdan station ne ade ade no internally nka ɔmo nye 300 ɛyi ɛyi 3 cedis na nka aboabo aboabo no yɛ 4 cedis ɛna asɛne nso yɛ 5 okay 4 ne 5. Okay. Yɛda ase sɛ wode saa news ama nti prɛmtoberɛ ka sɛ bɔ yɛ saa bɛtia so ma mansa atenkyiri mu. Yɛda ase. Wei ɔhene ba Kwabena Siaw ɛyɛ welfare secretary of the Ghana ɛna nyɛ Ghana ɛyɛ GPRTU. Ɔno nso deɛ ɔde aba no no. Papa yi wɔnim kasa paa onipa ho abotrɛ nso n'adwene da fam nyame hyira no ɛyɛ ade pa ɔkasa yie amammuo ne ɔman kyekyere adwene toɔtoɔ o station master baako yɛ fɛrɛ ti ta kwaro wɔdi nkarɔko ɛhye wɔdi nkarɔko ɛhye ahye ne minim. Pam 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 pam. Oh, ɔreba bɛka na wankɔka yɛkyekyere man o ee ɔreba bɛtie na wankɔka ɔkɛ fi ho bɛn. Environmental Head Field Officer Benjamin Okuramansa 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 Ei Okuramansa meka sɛ Okuramansa Ɔbɛne Okuramansa wadaroma yɛ mo ankye mo akɔ abo. Yɛ agya papa. Apɔ ne bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom papa me ho yɛ. Nyame ase. Environmental Health Field Officer, pakyɛ wowɔ Birim Central anaasɛ wowɔ ayi Adwobue? Baba mpakyɛ me wɔ Birim Central, Municipal Assembly. Nti wo mo adwuma ne sɛ mo ne nsamansamanfoɔ no anaa? Mepakyɛ nsamansamanfoɔ. Hmm. Na moakɔ Ɔdaa station? Mepakyɛ Ɔdaa station deɛ yɛkɔ hɔ na yɛtaa kɔ hɔ paa nso. Bɛyɛ naawɔtwe baako a ɛtwaa mu no motumi de mo ani faa hɔ? Yɛde yɛn ani afa hɔ. Sɛ ɛkɔba sɛ mokɔ na mohu efi a yɛn yɛhu yi na mobo nnwo so a, mmara no se sɛn? Yoo, mepakyɛw, ɛɛ, nea ɛte wɔ Ɔdaa station hɔ no ne sɛ, akɔyɛ, ɛɛ, ɛnyɛ ankorankora bi adwuma na ɛsɛ sɛ ɛkɔ so wɔ hɔ. Ɛhɛ. Nti, ɛyɛ a yɛfrɛ biribi mobilization, sɛ yɛbɛka nnipa a ɛwɔ saa mmeae hɔ nyinaa abom na yɛn nyinaa yɛaprapra afiri hɔ. Ah, na ade no assembly na titi take it ɛgye sika gu ne bɔtɔm. Enti efi a ɛyɛ nyinaa no ayɛ sɛ yɛyɛ tenant a obi gye yɛn ho sika. Nti adɛn na assembly no nyɛ na wose mokɔyɛ mobilization? Assembly sika na ɔgye no, botae bɛn na ɔde gye? Yo, papa meda ase. Ɛm sɛ sɛdeɛ woka no, ɛɛ tekiti teɛ ɛne saa nneɛma no ɛwɔ mu nyinaa no, ɛyɛ nokorɛ. Assembly wɔ nnipa a ɛpra hɔ. A ahomenakye biara wɔpra na wɔato nwura no agu. Nti akɔyɛ sɛ sɛdeɛ na wode rent asɛm baa mu no, wo fie wura si dan ma wo na nneɛma bi a ɛsɛ sɛ ohia, ehia sɛ ɛmmra mu ma wo no, ɔde ba mu ma wo na wo ankasa nso woba mu a, mepakyɛw ɛme sɛ ɛɛ wo rent nkɔva sɛ anɔpa bi ɔbɛba bɛpra dan no mu ama wo. Dabi. Ahaa, ɛno nti no na ɛkɔ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛte saa sɛ Anɔpa no a assembly adwumayɛfoɔ apra hɔ ayɛ hɔ fɛfɛɛfɛ awie no, w'ankasa a worebɛtena hɔ atɔn adeɛ na at the end of the day no wo nso wa generate income de akɔ fie akɔyɛ wo nea wopɛ wɔ wo fie no, wo nso wo tidy up the place a ɛhɔ na fetch income. Na wa wo wa. Nti ɛnkyɛe biara na ɛɛ Presby asafo, Presby asafo ɛwɔ West Akyem Presbytery ankasa koraa. Omo mebakyɛ wo phone no yɛ penpii bi ɛha yɛ paa o. Yo meda ase. Ɛm sɛ yɛ yɛ bɔɔ mu Presby asafo ɛwɔ West Akyem Presbytery nyinaa bɔɔ mu efiri yɛ fie ahoroɔ mu bɔɔ mu kɔ praa hɔ. Yɛ gu so pra nyinaa na obi ɔtɔn adeɛ ɛɛto adeɛ de ato gutter nim. Enti mo a moyɛ nsamansamanfoɔ no, ɛdeɛn na moyɛɛ saa nnipa ko no? Sɛ yɛn nsa ka wo saa deɛ a, wo no, yɛ, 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 yɛkyɛ wo. Enti mogu so a moreyɛ a na woka ho a woyɛ officer yi, ɛdeɛn na saa nnipa ko moyɛɛ no? Nea, ɛɛ, nea ɛte ne sɛ, ɛhɔ adwuma yɛ no yɛ bere a, bere a wɔgu so retɔn adeɛ saa no, ɛyɛ a wontumi nkɔ twintwan wɔn adwuma mu saa. Ah. Na mpɛn pii nso wobɛkɔ hɔ no, ɛɛ, na wonhu onipa pɔtee sɛ asɛmasi na ɛto saa adeɛ wei. But wei deɛ wo ara na waka fidie so sɛ mmerɛ a mo nsa da adwuma mu a moyɛ na obi nso retu nwura gu gɔta mu. Kyerɛ sɛ wohui. Mehui. Ɛno deɛ, ɛno yɛ, ɛno deɛ, ɛno deɛ, wo saa nipa no deɛ, yɛ, yɛ, yɛma wo ba office. Enti saa nipa no moyɛ no dɛn? Oh, yɛ, yɛ, mmra, ɛ, ɛ, mmra ɛsɛ sɛ yɛde ne fa so, yɛde ne faa so. Okay. A wobɛtumi ne yɛakyɛ mmara ko sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛbɔ obi nso hu na ɔnyɛ saa ade bɔne no bi. Mepatɔ nea ɛtene sɛ yɛn nsa ka wo saa ne yɛde wo kɔ a, yɛ fine wo. Yɛ fine wo sika a sɛ woannya a, wobɛkɔ akɔda mu. Nti wei mo fine no ahe? Wonyae anaa wannya? Oh, Onyame adom, onyaeɛ. Ɛnso megye di sɛ ɛtwee no ma ne hu sɛ next time na ɔnyɛ saa adeɛ no bi. Onya, nti mo fine no sika sɛn? Ɛyɛ ɛyɛ a ɛyɛ in penalties. Wobɛtumi atua as as a huge amount of thousand plus, thousand, Okay. 1,200. Wobɛtumi atua just ade a wototo ɛɛ ɛɛ baabi a ɛnsɛ sɛ wototo kɛkɛ. Eh, Benjamin Okuramansa, mepakyɛ o, as environmental officer, woyɛ aware sɛ close to 8 months ni yɛse Zoom Lion ntua adwumayɛfoɔ no ka nti na wɔn agya nwura no sesa wɔ that station, woyɛ aware anaa moate biribi saa? Okay, papa kyɛw no deɛ eh, even if we are aware koraa na ɛyɛ a yɛne Zoom Lion foɔ no yɛmbɔ mu saa, though yɛ yɛdi nsawɔsoɔ. But yɛn ɛmbɔ mu saa a yɛbɛtumi ahyɛ wɔn sɛ wɔnyɛ biribi. Ɛno nti na assembly no ankasa nso wɔ ne nnipa wɔ hɔ a wɔn nso yɛ adwuma. Na mmom ɛsiane sɛ ɛyɛ the whole day adwuma nti, wɔn wɔyɛ wɔn adwuma ntɛm. Wɔyɛ wɔn adwuma ntɛm. Nti Saa akatua no nkɔ nso nti na nwura no aka hɔ yi anaa? Ah, nti ɛno me me ɛno deɛ megye di sɛ Zoom Lion panin a ɔdɔ ɔmo ano wɔ ɔdan ha ɛ ɛ ɛ ɛbɛnya ano mmuaeɛ yie paa ɛwɔ Zoom Lion foɔ nsɛm ho. Yo. Yeah. Nti nwura yi yɛnsua adeɛ sima baako mmienu ntam na yɛnya ɔkwan. Egu hɔ saa no, nsunsuansoɔ bɛn na ɛwɔ ma yɛn a yɛrekɔfo kaa ɛwɔ dan station, matefoɔ, driverfoɔ, wɔn a wɔretɔn adeɛ, wɔn a wɔretɔ adeɛ. Nsunsuansoɔ bɛn na nwura yi ɛwɔ wɔ yɛn so? Ɛfakyɛ yo. Nsunsuansoɔ a saa nwura yi ɛwɔ ne sɛ, ɛɛ esiane ɛɛ ɛɛ atosodeɛ, ɛnam ne nneɛma a yɛtɔn wɔ hɔ nti, ebi ɛporɔ ntɛm. Nsuo tɔ gu so kakra a, ɛporɔ ntɛm a, ɛnka a ɛde ba ne mmoawa a ɛbɛtumi koraa, gɔgɔme ne adeade a saa nneɛma yi bɛtumi ɛhɔ no ara ɛde aba nyɛ. Saa gɔgɔme yi atumi nenam fam ara wura store bi mu kɔ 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 taretare nneɛma a wɔn ankasa tontɔn wɔ hɔ, ɛsɛe nneɛma no bebree. Wokɔtɔ a, woatɔ gɔgɔme. Ɛna afei nso, ebi yɛ slippery te sɛ kwadu ne mango hono a ɛyɛ dedadeda kaa yi anim. Wobɛtumi aslepe ma wo ti koraa abɔ car gate ama woapira. Anaasɛ wo kaa ɛreba, woanhu, woatia so, woaslepe. Wobɛhu na wo ne kaa no koraa ahyia ama kaa abɔ wo. Nti saa nneɛma nyinaa yɛ ade a ɛha adwene wɔ hɔ a mɛsrɛ, mɛsrɛ paa sɛ wɔmmɔ mmɔden ara. Mehu ne container wɔ hɔ, agya. Container wɔ hɔ. Akotomɔre ase container wɔ hɔ. Dɛn na esi wɔn kwan sɛ nti wo wɔatɔn ade awie, wɔnnim nwura a wontumi nkɔhwie ngu hɔ? Ah, sɛsi a no yɛnya yɛnya two reasons. One, yɛsɛ afidie na wɔde sɛ wɔde bɛpagya container no kɔ no asɛe. Two, yɛsɛ adwumayɛfoɔ no bosome 8 ni obiara nya akatua. Eti yɛnhwɛ ano yie ma wɔn. Afa sɛ rapture. Kafra, ɔkrɔmansa yɛda ase ɛna nɔpɛ wɔ Ahenka FM so why? Deɛ bɛsi asi awie. Eti ade mbasi ne amama bam bi. Chɔ, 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 chɔ. Ah, ah, ah. But adeɛ baako a ama production sheet ne so a wei medi m'ani ehu ɛyɛ sɛ yɛka ho asɛm ɛyɛ the construction of Akyem Aboabo town roads. led by the Honourable Member of Parliament for Akyem-Odan, Honourable Alexander Akwasi Akwa. Yes, wɔbɛgyina Aboabo kurom bɛka kyerɛ Aboaboman sɛ wɔbɛhwɛ no agu kootaa no. Wɔde ne bɔtɔm sika bɛma kɔntrata no ɔde agu na aban atua na wagye ne cash which is done everywhere. Eti ɛno deɛ ɛyɛ ade pa. Ampaniampa a wɔde ose ayɛ ɔyɔ wobɔ Aboabo kurom hɔ a kɔntrata gyina kwan no so gidigidigidi ɛne adagye ne po so. Last week na mewɔ ha na egyina mu. Ɛnɛ yi mewɔ ha ɛno nso gyina mu. Ahenka FM anim akora deɛ wɔyɛ bridge bi a wɔn se kaa bɛtumi afa so aba Ahenka FM ha. Mebaa nso Kofi Mike mo ahaa wɔn na ɔse Akwasi Akwaba no no. Mebaa Kofi Mike mo nyinaa nso wɔ ha. Ɛɛ Ahenka FM adwuma na yɛdi no saa na ɔdi anka meteɛ. Yɛɛ mene no Killer One ade ne kɔ yi a yɛbɛka. Ankɔ yie nso a yɛbɛka. On this note, adwuma no a ɛrekɔ so wɔ Akyem Aboabo kuro dua mu ha no, ɛyɛ adwuma papa. MP Aduose Ayoryo, wɔbɛkae sɛ wɔbɛhwɛ na wɔayɛ kwan no. Ɛna nka wɔka no bɔkɔɔ sɛ deɛ anka kyerɛ dinn. Na deɛ ɔde yɛɛ yi no, ah! Ɔso gye ne reply. So once again, kudos to you, the Honorable Member of Parliament for Akyem, the Honorable Alexander Kwasi Akwa, for the construction of the Akyem Aboabo Town roads. The man, oh yeah, cool. Sanitation, ewiem ayɛ hye, ekuro mu bɔn, nkran baabiara, Ɛkyerɛ sɛ nnipa a yɛte ɔman mu no, yɛnni yɛn ho ni. Yɛnim sɛdeɛ yɛsi korakora efi. Efi akorakora yɛ den paa. Ba nyame wɔ hɔ. Ɛnkyɛn John afe. Paakyɛw wobɛtumi aba ahoma no so na nsɛm a yɛaboro so yi. Kpokpokpokpo. Adeɛ baako a meda ne sɛ last week mebaa na ayie na wɔngye nipa wɔ town. But mante sɛ obi a complaini sɛ ei ɛna wɔn ablɔko bus stop no ɛna wonya kwan nkɔ mante sɛ obi aka saa. Ɛkyerɛ sɛ aboaboman ani sɔ sɛ ɛkwan no yɛbɛyɛ. Nti aboabofoɔ mebɔ mo aba so papa moakyɛ sɛ moyɛ nyansafo na mogu kurom ha. Ka baabi a ɛna ɛnya ka mfe na yie wɔ ha nti na kurom abɔ ma. But nobody complain about the construction of the road. Ɛkyɛ sɛ woyɛ ade pa a amansan yɛ dɛn ehu. Woyɛ deɛ ɛnyɛ nso a yɛhu. Na yɛano yi ɛnyɛ adeɛ a sɛbi yɛde bɛwe boɔ da. Kasa deɛ yɛde bɛkasa. Ayere a yɛhu, yɛhu papa a yɛbɛka, yɛhu bɔne nso a yɛbɛka. Ade papa a ɛrekɔ so yi, woanka a, na ɛsɛ wo wonyɛ nipa pa. Yes I. 0201 944 485 0554 820910. Hey, tutu gya no gu mu nyɛ na moyɛ adwuma yi. That's your best friend mo. Yɛ nwie o. Yɛpɛ kwan a wɔsɛ bus stop. Yɛka gya gu mu nyɛ mo de mirika kɔpɛ sika fi baabi sika. Sɛ sika wɔ hɔ. Hello, good morning. Hello, morning. Ɔde hyɛ baade ne baabi akasa firi. Staga baako pɛ taxi driver wadareba yɛ tie wadwenkyerɛ nsɛm a aboro so no. Ekɔ ne kuu malande. Ɛwɔ lande apa. Nyemenken project na ɔmo yɛ no yɛ nokorɛ. Ɔmo ayɛ ade papapapapapa Nyankopɔn nhyira wɔn. Ɛna sɛbsɛb ɛmaa na wɔdwo mu no. Ebi nni ɔmo ni baako baako sei. Nneɛma ni gani gani nie. Wobɛhu na obi sɛbsɛb obi adwo nso o. Wapɔn adwuma na ɔhwie gu lɔre kwan mu. Nneɛma ni gani gani m'ani tua ɔhwie gu ɔkɔ kɛn sɛ ɔbɛka sɛ ha na woda anaa. Ao mmɔbɔ. Sɛ na ɔbɛka kyerɛ ɔbɛka sɛ ha na woda anaa nti ɛmaa no deɛ adwuma mu di ara no ɛnokorɛ. Hmm. Na de dwom wɔn ni baabi adwonsɔ wɔ hɔ anaa? Ebi mu dwonsɔ wɔ hɔ. Bɔga toilet wɔ hɔ. Main station nso ebi wɔ hɔ yɛ dwonsɔ wɔ hɔ. Ɛsɛ ɔmo nyɛ ne saa o. Ɔmo dwonsɔ gu sɛbi sɛbi kura bɛn mu na ɔmo akipu aa ɔmo apɔn no. Ɔmo abɛhwie gu ɛɛ lɔri kwan no mu. Dwonsɔ no so ɛyɛ poison ebe ebetumi asɛ lɔri kwan no o. Ɛyɛ no korɛ. Ɛyɛ no korɛ. Ntɛma wura main station ɔfiri lebe to wura main station wa. Da bia na mo hwɛ dwonsɔ gu baabi na hɔ ne nyinaa da da bia na hɔ ntutu da bia na hɔ ntutu. Ɛwɔ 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 saa bɛ bɔn. Ayi na nkyɛn na mo de ayi mɔta ayi konkre mo kyɛw konkre na mo de ayi ayɛ na ayɛ yi kakra da bia na hɔ ntutu junction bi wura station hɔ da bia na hɔ tutu ayɛ na maa na mo yɛ saa akɔ kɛse bɛka sɛ hɔ na woda. Staga yɛda ase yɛbɛkɔ so asrɛ nua mo ma yɛ maame no nso madaworo mɛ sɛ ɛte saa a munyae na mmoa yɛ nyinaa 0201944485. 0554 820 910. Wo nso wobɛtumi afrɛ na wode w'adwenkyerɛ aba. Monhwɛ Vodafone ma me. Good morning. Good morning. Ɔde hyɛ baade ne baabi akasa firi. MP Agyanka aba, mekasa firi Akem Aboabo, Kanhyiwan. Adaworoma yɛtie wo so adwenkyerɛ. Ah, Kwame, yei deɛ me mahyɛ den. Na menkɔ m'asɛm so a, odi. Hwɛ, ewiase no, ɛnokorɛ yɛ baako. Wɔn, hwɛ, etwa ma sɛdeɛ NPP aban ankasa hu. Hwɛ, e, asɛm a ɔreka, ɔne ne ɛfrɛ nsɛn, ne ɛ, sam, ɔmo eyi nankasa ɔreba no, Bawumia, nsɛm bi a ɔmo ka, ɔmo sɛ ɔmo bɛhyɛ dɛn? Ɔmo ba abɛhyɛ gold mu kina. Kwame, ewiase no ehu o. Ampi, ampi, asɛm anka yɛhu ne ti ne yɛhu ne nan o. Sini piɛ. Kwame, Kwame, ɛne sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo gu ɛyɛ fɛn sɛn ɛyɛ gold adwuma. Ba ɛsɛsɛm a yɛwura Akufo Addo ɔba president ade a ɔde si n'ani so sɛ diamond no gold ne ade ade na ɛho hia ɔbɛsɛ adwuma no. Na sɛsi ɛ wɔn sɛ ɔno nso ka asɛm bi sɛ wɔn bɔ abɛhyɛ mu kena. Na Kwame adeɛ a ɛnyɛ ɛwɔ sɛ abɛhyɛ mu kena. Ɛno nso yɛ adeɛ baako. Kwame mekɔ m'asɛm so. Hwɛ station asɛm a wo ne man yi kaa yi. Panin hwɛ mo gyegye sika o. Ɛdeɛ nti na mo ntumi nsan mfa sɛ sika no bi ntua Zoom Lion foɔ ka. Na mo da deɛ fi gu station hɔ. Na mo sɔre a mo atwe tekit ɛne mo bag akɔ ɔman no a ɛbrɛ no so akɔgyegye sika na wɔn asa de yareɛ asan ama yɛn. Kwame, saa nneɛma bi wɔ hɔ a sɛbe ɛntwa yie wɔ Akyem Ɔbaa kuro yi mu. Kwame mɛsrɛ wo ne Nyame nyɛ adwuma na yɛdi akyire daa. Bye Me, bye. me nso meda ase pa ɔka hyi one MP Agyankaba. Hello, good morning. Oh, megye sɛ ebunu kila mbonua. Baako pɛ, asarefoɔ nyinaa nim. Yoo, kila awobonua. Wadaroma yɛtie wo so adwenkyerɛ sharp. Mo, ara deɛ asarefoɔ anim na ɛkasa no, the lion face nankasa nie. Eh, me nua na ɛka asɛm bi. Mɛte asɛ ne bɛyɛ nyinaa deɛ ɛdi kan. Na na woka sɛ eh, Nzongo hɔnom, post office hɔnom no, yɛabubu hɔ na yɛde wei agyee ho. Eh, afe mu ara na ɛkɔ yi, yɛbuu ka wɔ asɛne. Ɛna yɛn mpanimfoɔ de to yɛn anim sɛ ɛhɔ no, yɛ asɛne ma asɛne ni baako a Nyame ahyira no akɔdi aburukyire a ɔwɔ hɔ no, wanya mmoa wɔ hɔ a ɔbɛsi police station ama yɛn nti no, ɛhɔ ɛna yɛde bɛma wɔn na wɔawubu post office no na wɔasi police station no. Nti agya wɔn kaa yi, yɛhu sɛ wɔn abɛbubu de wei agye wɔn nti ayɛ a yɛhu deɛ ɛrekɔ so. Agya kra bɔnnua deɛ yɛ baako pɛ, wabusa ho asɛm deɛ mehu sɛ ɛyɛ dɛn a yɛbɛte ho asɛm bi. Na na wɔka ɔda adwom efi ne ade no. Yɛ saa do yɛ o, maame me sɛ yɛnka nokorɛ, ɛɛtan, ɛɛtan, ana ɛnyɛ dwomfoɔ maa no koraa, ɛ, station hɔfoɔ no so saa, wɔn a wɔn tontɔn adeɛ wɔ station hɔ ne drivers ne ade, wɔn didi koraa, obi wɔ hɔnom a, ɛ, daa na metwam, hyɛ daa gyina hɔ hwɛ, obi, wɔadidi awie no, guata na ɛda hɔ no, ebi a ɔde bɛto fam na zoomlinefoɔ pla wɔn akɔboa no baabi no, guata na ɛda hɔ no, a yɛde ɛɛka no sɛ mpo. ɛɛ wei no ato so no a obi tumi fa na wafɔ so ara de ade no a wadidi no rɔba no wafɔ so de awura ade no ato gutter no mu wei wei wo nso wote hɔ nom ntontom ɛka wɔ ara na mpanimfoɔ no mmoa yɛ na ayi wo wadidi ato gutter no mu no panin bɛn ana wɔbɛyɛ saa ade no a ata ntontom abɛka wɔ no panin bi na ɛyɛ yi masa ɔma ne atum yɛ ni ehu ni o Na woyi nyamesom pa nyamesom pa firi hɔ a, ahonidie na ɛwɔ hɔ. Ɔdan durom hwɛ ne fefia. Na mode hɔ nom adane ayi ɛka sɛ bɔɔla base. Ɛno sɛ ni hwɛ masa. Ɔmo ɔmo hɔ na ɔmo ni ɔmo ho ni. Ɛnyɛ obi na bɛ firi baabi a bɛ bɛdu aba bɛyɛ hɔ yie ama ɔmo. Ɔmo ɔmo hɔ na ne bɛyɛ hɔ yie. Ana ɔmo anya mframa pa home na ayɛ mfasoɔ ama ɔmo. Yɛte. Yɛn nso yɛda ase paa asɛnfoɔ nyinaa nim na ɔkasaɛ no. Hello, me mo akye mo akɔ aba. Ɔde hyɛ aba odi ne baabi akasa firi. Mede de Kwame, sisi ɔde me wɔ nkyi. Akye mu wankyi yɛtie wo nso adwenkyerɛ asɛm yi di ka so na awɔ yi. Meda ase. Wode ma magyina so akyɛ kakra. Mema wo mo ne adwuma pa a wobɔ. Yɛda ase. Na wei deɛ question bi na ɛte m'adwene ɛna mebisa. Na ɛsɛ wonim a na wabisa. Mepakyɛw o, yɛse yɛyɛ Aboabo Town Roads. Town Roads no, menhu, ayɛ dɛ sɛ ɛyɛ ahemfie anim hɔ anaasɛ ahɔho kwan nyinaa na wɔyɛ ma yɛn a. Ɛna mepɛ nkyerɛmu kakra sɛ ahemfie anim hɔ ara to bus stop hɔ anaasɛ Aboabo Town Roads, ɛfa no Peace Town akyi hɔ, ɛkɔ baabi a asɔfoɔ yi a wɔwɔ ɛfɛn sɛn Aboabo Dam hɔ yi, ɛkɔ Dabi Tilapia hɔ no, ɛhɔ no nyinaa ka ho anaasɛ ahemfie hɔ Ok, deɛ me menim ne sɛ ɛfiti papa mu mu ne dan hɔ ɛba mfeɛ no mu ɔbɛsi ababo bus stop no, ɛno na ɛyɛ under construction. Ɛno yɛ led by the honourable member of parliament for Akyem Dan. Ti wobisa a nkyɛmu ɛwɔ mu no no. Hello, good morning. Kafra. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Yes, sir. Yɛgya. Ah, yɛda wo ase ne dwumadi a wodi de boa Kotokuman. Onyankopɔn nhyira wo na ɔma wo ahoɔden ne nkwa tenten a wobɛtumi de aboa ma Kotokuman nso anya ne ntoma pa nso de afira. Anɔpa yi, nsɛm bebree no a wobɔ so, but deɛ mepɛ sɛ meka ho asɛm kakra yɛ Ɔdaa market hɔ nom deɛ no. Mepa kyɛw, Odi, me deɛ menyii bebree, ɛna menkɔɔ sukuu nso bebree, but me deɛ mehu deɛ mehuiɛ ne sɛ, Mmaa no wɔwɔ take ɛ wɔwɔ market hɔ nom wɔtɔn adeɛ nyinaa obiara ni hɔ nom a ɔte hɔ nom free o. Mepatwɔ wate aseɛ? Ɛyɛ nokorɛ. Obiara kɔ a adeɛ no ɔbɛtɔn no yɛba ne yɛbɛte ne tekit na ɔde kɔ. Ebi tua pata sika, ebi tua BOP ɛne temporal structure ne nneɛma wei nyinaa. Nti odi mɛfa no sɛ metɔn bɔɔdeɛ anaa bankye. Yɛaba, yɛabɛte me tekit, aban de kɔ. Enti me deɛ tekit no yɛate no, me, me adeɛ, adwene a medwene nyinaa ne sɛ, oh, yɛate me tekit yi deɛ, nwura no a meba abɛyɛ agu hanom no, ɛno na aban de reba abɛsesa. Mepakyɛ woate deɛ meka no ase? Tie wo paa. Because mentumi, mentumi nyɛ nwura mfi baabi a metɔn adeɛ, na mensoa nwura no sɛ mede rekɔ me fie akɔ akɔto agu. Enti sɛ deɛ wɔka sɛ ɛna ogyem dwomfoɔ mmaa no na ɛreyɛ nwura de gu hɔnom no deɛ, wɔka a, it's neither here nor there. Ma, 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 ma me nso hwɛ sɛ mɛtumi akyerɛ biribi mu na ebi a nteaseɛ bɛba a. Ɛsono ɔdan dwom ɛna ɛsono ɔdan lorry station. Mepakyɛw, deɛ meka no, meka aba abɛsi asɛm so. But ɛno yɛ discussion no sɛ wo so wo join the discussion deɛ a yɛ discuss ɔdan lorry station yɛn discuss ɔdan market. Dabi station hɔ nom naa so asɛm na me example na me de ma wo. Okay. Ɔn sɛ station hɔ obi nso tɔn eh, dɔkon fɔ wɔ hɔ. Ampa a me taa tɔ dɔkon ne ɛyɛ nkyenam nketenkete no ebi wɔ hɔ. Yes, Jesus kenke ɔmo nyinaa tontɔn aduane wɔ hɔ, ɔmo mu dɔkon yi nyinaa wɔ hɔ. Yate ne take it. Enti mu dɔkon no nwura no ɔnfa nkɔ fie nkɔto ngu. Ɔntumi nso ɔmfa nkɔ fie nkɔto ngu. Nso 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 wɔ point paa. Ɛhɔ ara na ɛsɛ wɔde gu. Nti sɛ wɔde agu hɔ na sɛ me wagye me sika sɛ woabɛsesa nwura no na sɛ woammɛsesa nwura no na sɛ nwura no gu hɔnom a, ɛyɛ me na meyɛ at fault anaasɛ wo a wogyee me sika no na woyɛ at fault? With the example a with the example a woma yi deɛ, me a megye wo sika na mensesae na meyɛ at fault. Yes! Enti adɛn nti na ɛwɔ sɛ yɛ blame nnipa no a wɔretɔn adeɛ no de nwura no agu station hɔ no sɛ mmaa no na ayɛ? Sɛ car foɔ no a wɔwɔ no obi di obi nom yoghurt a ɔmfa nto car no mu, driver no ɔba a ɔmmɛpra ngu station hɔ, ɛno nso ɛ? Enti Ghana it's about time sɛ ɛwɔ sɛ yɛ putu eh, like ma yɛnfa blame no nkɔ nkɔto nipa baako foɔ so na yɛnhwɛ nipa no a ɔyɛ responsible for it no na yɛn blame no. Na yɛnya sɛ yɛ yɛde yɛ blame game no ato obi so. Okay, sɛ sɛ wotie yɛ yie nso kakra, obuo ne anidie mu o, wohu sɛ ɛyɛ ɔhene ba Siaw, Kwabena Siaw, GPRT welfare secretary kyerɛɛ sɛ deɛ ɔno ya Zoom Lion fa ka kyerɛ ne sɛ afidie no yɛde sesa bɔɔla no asɛe. Tu, yɛn nso yɛdegeeɛ no, deɛ yɛahu ne sɛ e, e, bosome mmaako mmaako nwɔtwe ni Zoom Lion adwumayɛfoɔ no yɛntua wɔn ka, ɛnom nso wɔagya apra no. Odi nkan. Asɛm a woka yi, woyɛ woyɛ right. But yɛmmisa yɛn ho sɛ, enti efi no a mmaa no ne drivers no nyinaa te mu no a, assembly sɔre a na waba na wabɛgye ticket sika na ɔde kɔ no, enti wɔn ba a wɔn nhu? Ɛno nso yɛ asɛm kɛseɛ paa na wabusa no o. Because oh, sɛdeɛ meka no, hwɛ, yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔnom a, yɛwɔ emergency adeɛ wɔ hɔ. Enti yɛmfa no sɛ, sɛ Zoom line foɔ koraa na ɛntua wɔn workers ka, ɛna ɔmo ntumi mmɛsesa nwura no a, assembly no ɛdɛn na ɔmo nso ɛyɛ de aboa ɔmo kurom hɔfoɔ no a ɔmo bɛgye sika no afi ɔmo hɔnom no? Enti sɛ ɔmo tena fi no mu na ɔmo tɔn adeɛ no na sɛ ɔmo yale na sɛ ɔmo antumi amma market a, assembly no ɔbɛyɛ dɛn anya sika? Ɔbɛ ɔbɛhwere sika. Nti adɛn nti na assembly no ɔntumi mmoa na ebia sɛ aboboyaa koraa na ebia assembly no koraa mpo bɛtɔ na ɔde bɛsesa nwura no kakra efi station hɔnom ɛkɔ ɛɛ Akoto Mmɔlease bɔɔla ɛyɛ how many hours? Sɛ nka me meyɛ member of the assembly deɛ a, adwuma a yɛmfa ma Zoom Lion da. Ɛkwan a yɛfa so yɛ create adwuma ɛyɛ bebree. Na yɛn a yɛyɛ ankorankora ne yɛnkuta sika de yɛ ɛna wonni tumi saa. For example, sɛ assembly no tumi locate ɛ ɛ ɛ asase kɛseɛ bi ɛwɔ yɛn mpɔtam ha na ɔgye to ne ho sɛ ɔno ara bɛ manage nwura, filter, sika a assembly no bɛnya, ɔbɛtumi atɛne no anya fertilizer afiri mu anya, ɛbɛ create a whole lot, but biribiara no yɛde akɔma Zoom Lion, Zoom Lion, Zoom Odi, Lion. Odi, asɛm a woka yi no, sɛ assembly no ka sɛ wɔreyɛ a, ɔbɛtumi ayɛ ɛma ne sika bi koraa aboro so, but Enti adɛn nti na, adɛn nti na ɔnyɛ? Esiane sɛ nnipa bi nso bɛsesa nwura no a, wɔn nso nya wɔn nso hyɛ wɔ ho. Aba dabi ɛno ne me dabi o ɛno ne me mi problem sɛ assembly no wo na yɛde tumi ama wo ɛkɔ a yɛkɔ ɛnyɛ bia sɛ woyɛ wɔ example nyinaa no sɛ wode akɔto assembly no aboboa no nti sɛ wobɛtumi ayɛ na woanya sika afirim ɛde adevelop wo community deɛ a ade na wonyɛ a wokɔ pra ma obi na obi mu akɔsa ho nkwan. Ɛna meka sɛ assembly no ɔnyɛ because assembly no ɛnyɛ nnipa bi na ɛdi assembly no anim na ɛhwehwɛ aka sɛ bi a yɛnyɛ project wei. Ebia ne deɛ na me meka yi, nipa no, ɔba na ɔkɔsesa bɔɔla no a, ɔno nso bɛnya ne share wɔ ho. Mmom, Enti sɛ mmom, asase no mmom, baako mmom. si ebia recycling plant wɔ baabi a ɔba akɔsesa bɔɔla no nyinaa de akɔgu hɔ na ebia wayɛ recycling ebia product bi wɔ mu na watɔn na wanya sika no, they will not do it. Ampa, wakasɛm. Yɛrɛ. Odi, the way nneɛma si kɔ so no, yɛka sɛ yɛdi akyi, yɛkasa a, yɛbɛkasa ara ma. Dabi, tie, ka, kasa no deɛ nyaa kasa, wogyaa kasa pɛ, woaha me. Adwentoatoa ɛhia paa o. Wo kasa kwa na ɔhaw bi wɔ mu a na afiri mu kɔ. Ɛnyɛ yɛ kasa na wɔyɛ aboabo kwan. Yɛankasa nkɔm bɛɛ. Odi ahenkan. Chairman. Mepakyɛw, wo deɛ, meka asɛm ketewa bi. Ɛsɛ da a, ɛkwan bi da ɛɛ bɔ mpaeɛ hɔnom. Ɛdɛ nsuo bi da hɔnom ɛkɔ ɛhyɛ ɛhɔ na ɛhyɛ da nkwadaa no nyinaa ɛfa nkwadaa no ɛbridge no asɛe. Mate, me producer abɔ ne tiri nko kyɛ sɛ onim hɔ nti yɛbɛdi akyire ama wo why? Mate. Yɛda ase wo de wo si na obi ama wagyina so akyɛ hwɛ wo nso ama obi agyina so akyɛ pani wo da so wɔ so. Ee odi na sɛ menni so deɛ a na anka ɛnyɛ. Ee honourable nankasa BB bosompem na ɛbɔ awura mu no. Ɛnyɛ bosompem a, ɛnyɛ bosompem a. Ɛnyɛ bosompem a. Ɛyɛ kapita. Hey, senior player. Senior player papapa kapito kapito. Odi ahenkan no no. Hey, where your voice sɛ BB bosompem wɔ ɔpɛni anɔpɛ me mo akye a. Ɛgya me gye wo so. Yo. Yɛgya afei yɛtie w'adwenkyerɛ wɔ nsɛm a yɛaboro so no. Mm, papa mo ni adwuma pa a woyɛ ma Kotokuma ne Ghana man. Eh, nsɛm a woka yi deɛ masa, yɛwɔ engineers wɔ hɔ o. A yɛse engineers, engineers no nso te office. Engineers, engineers no wɔn bɛba kurom a na wɔn ba na wɔn abɛkyekye amanfoɔ kɛkɛ. De biara one man na ɔba radio so, Jesus Abondoliga Awiriba hwan hwan. Ɔbɛba a, ɔba bi a ɔba bɛkye obi. Woanyɛ si a mɛkye wo, woanyɛ si a mɛkye wo. Ɛdɛn na yɛn temamufo anaasɛ yɛn nso a wɔrekye yɛn no, sɛ wɔantumi anyɛ biribi a odi, yɛn nso yɛmfa nyɛ wɔn? Sɛ ɔkyerɛ wo, ɔse ɔkyerɛ wo deɛ ɔman ba pa ɛwɔ sɛ woyɛ, na woanyɛ a, ɛnyɛ ɔno na ɔbɛkye wo, mmara no na ɛbɛkye wo. Ɛno ɔka a menyini sɛ waka bɔne. Odi, mate nea woka no nyinaa ase, na wɔn nso no a wɔn, ɛyɛ wɔn asɛdeɛ sɛ te sɛ nea me nua baako yi ka sɛ wɔregye yɛn sika yi, wɔagye na wɔamfa anyɛ adwuma no amma yɛn ne nwura no a ɛgu hɔ no, yɛn nso yɛnyɛ wɔn dɛn? Ɛno no, ɛno na yɛfrɛ no citizen arrest. Nti ka wɔn nso wɔn ba a, wo nso wotumi kye wɔn na de wɔn kɔ court. Wobɛyɛ dɛn na woakɔkye kanselni? Ɛwɔ mmara mu, ɛwɔ ɛwɔ mmara mu paa. Sɛ tie, wo woretua toɔ. Yɛ Ghana no mmara no wɔ hɔ na yɛn tɛste mmara no. Obi, ɛwɔ mmara mu nso agya. Wokɔ kan yɛbɛka sɛ ee yɛde party bi ataadeɛ bɛhyɛ wo bɛ sɛ asɛ wohunahuna obi anaasɛ Ma masa wopɛ ma sɛ wofa. Kapito wo menim wo ɛnyɛ nɛ wonyɛ ɔbaa saa na sɛ yɛn nyinaa ka sɛ yɛbɛke ano atum a ɛbɛdɛ na kuro ayɛ yie. Odi me ne ɔmo ko wɔ saa nneɛma no ho da bia odi saa adwuma adwuma kɔ abɛn adwuma bi mu kɔhwɛ mede ayi wo wie a wo wie na sɛ wontumi ntu wo kaa koraa a frɛ me mɛba abɛfa wo old town water west Old Town Water Works, baabi a first na Water Works no wɔ no. Odi, wura Water Works no inside na kɔhwɛ baabi a first na wɔn office no wɔ a wɔgye sika wɔ office hɔ no. Baabi a ɛdan foforɔ a wɔsi maa wɔn a abronsan a wɔasi mmienu a ɛwɔ hɔ. Odi kɔhwɛ efie hɔ fu a afu a ebi wura abronsan no mu anaasɛ ebi awura office no a ɛwɔ hɔ no mu. Odi. Ɛyɛ aba ɛyɛ aban ɛyɛ aban asase ɔn. Aban asase a na first ɛhɔ na wɔgye wɔn Ɛnyɛ Kapito ɛma ne nhaw ɛnyɛ nwanwa. Odi mese kyɛ sɛ nna mede maame bi wuraa fie hɔ a odi me werɛ how meka kyerɛ maame no sɛ mami atu wɔn. Odi ɛyɛ nwanwa o. Aban fie paa kɔkɔ yɛ ɛhɔ fu afu na mentumi nhu sɛ kan ɛyi tankers foɔ ne ade ɛ aban adwuma deɛ ɛm sɛ ɛyɛ aban adwuma no nti ɔmo ɔmo nsama ɔmo anaasɛ ɔmo nte ɔmo. Yɛ yɛ leadership a leadership a yɛwɔ wɔ Ghana ha no ɛyɛ ɛyɛ borɔfo ka leadership o. Ɛno na meka yi. Hwɛ yɛayɛ announcement wɔ radio yi so a sɛ yɛpɛ baabi na yɛayɛ stores na yɛayɛ biribi te sɛ mini mall anaa center bi a wobɛtumi atɔn home appliances a ne bo wɔ fam ne adeade. Yɛayɛayɛayɛayɛ a yɛnnya bi. Nso aban wɔ offices ne nsase bebree atwa ɛho ahyia a ɛgu hɔ kwa a wɔmfa nyɛ hwee na ɛmu afuo. Wokɔ wokɔ ɛkɔ wo fie hɔ yi, ebi da hɔ a ɛso afu. Aban asase, ebi da wo hɔ yi a wo a wo fie hɔ kwan so. Ɛyɛ Aboaboma asase, wɔn se daakye wɔn bɛsi post office wɔ hɔ. Daakye post office. Daakye bɛn post office a yɛrepa deɛ de ayɛ adeɛ na obi atumi anya adwuma no bi ayɛ. Womfa asase no mmoa obi. Ɛna ayɛ ayi sisi a no yɛbɔ wɔn akyi ara na wɔn akɔyɛ baabi te sɛ nea yɛbɔ wɔn akyi aboabo kwan wɔn yɛ yi. Yɛka ara obi sɛ ee yɛyɛ policies. Yɛnyɛ policies o, ɔman no sika no wo deɛ kakra a yɛregye, me deɛ kakra a yɛregye ɛna yɛde rema mpanimfoɔ no de ayɛ adwuma. Mpanimfoɔ no, Nana Addo koraa ka sɛ ɔno nko ɔno na ɔreyɛ kwan. Ɛwɔ kurom ha na obiara MP biara nyɛ kwan ɛna MC biara nyɛ kwan Nana Addo sɛ ɔno nko ara na ɔyɛ kwan nti adeɛ a ɛyɛ nyinaa no yɛnim sɛ Nana Addo na ɛyɛ nti yɛbɛsrɛ Nana Addo sɛ ne deɛ mu a mfikyire mfikyire so a me nua no kae no aboabo ɛnyɛ aboabo ahemfie anim hɔ koraa woba South Town sisi a baabi a me mete odi ɛhɔ nyinaa yɛ mfuturo Wokɔ Kɔmtese sɛ ɛhɔ yɛ mfuturo. Wokɔ yɛfrɛ no sɛ Dwoodwo ɛhɔ yɛ mfuturo. Yɛbɛsrɛ wɔn nhwɛ na wɔn nyɛ agorɔ kwan a wɔn yɛɛ no dedaada ɛyɛ sɛ nka wɔn de kootaa gu so. Odi wɔn agu kootaa no ara na etwa ho hyia a saa agona kwan no anka yɛ wɔn yɛ yi wɔn si kwan main road no a yɛbɛfa hɔ ayɛ yi no. Honourable William Agyapong Okoetu so kɔ yɛɛ gɔta bi wɔ Bɔnkɛgyei. Ɛhɔ no, wɔde nnɛte agu so. Odi, ɛhɔ nso, yɛde nnɛte agu so, ɛɛ, kootaa agu so anaasɛ yɛyɛ no dɛn? Yɛgya hɔ nyinaa, kyerɛ me number one, number two. Kyerɛ sɛ, wokɔ baabiara a, masa, aseneɛ, hwɛ aseneɛ, da no, maame bi fie ɛrehye wɔ aseneɛ. Na adɛn, na, Kapito, adɛn, ɛsɛ a woyɛ kɔmpɔn vɛsi a, ɔdan baabiara, wonim hɔ. Okuro yi, aha na yɛwoo me. Odi, aha na yɛwoo me o, aha na yɛwoo me, a na me ba bɛfa wo na mede wo kɔ adwuma. Nti me deɛ menim baabiara. Biak FM 94.1 Biak FM 94.1. Yɛ mpa aba ebeye ye. But Capito deɛ ɛsɛ yɛn so deɛ ɛsɛ yɛn so ehu ni sɛ ɔn Rome was not built in a day. Kasa ne deɛ ɔso yɛ kan ne yɛtwe mpɛn sɛdeɛ wotwetwe yɛn adwene aba mmeammea so yi ɛyɛ perfect work adwuma papapa na woyɛ no na yɛakɔ so asrɛ mpanimfoɔ no sɛ. Dabɛn na MC so bɛba. ɛna ɔne MP abɛka bom ɛna ɔne ɛyɛ. Mo na mo nsa apa MC yi biom. Mo se mo nsa apa MC yi biom. Yɛn nsa apa MC yi biom. Mo apam MC yi mo apam no fine yɛnim sɛ mo ayi mo apam no sɛ ɔnkɔtena fie sɛ dɛn na ɔyɛɛ sɛ dɛn na ɔyɛɛ o yɛante ho hwee ɛno so yɛ ɛkɔsi. Na aka bosome mmiɛnsa sɛ nsia ne yɛto aba wo de MC yi yɛ dɛn. Sɛ sɛ wogyina hɔ sɛ mede MC yi yɛ dɛn me deɛ hia me o. Maame no a wɔpam no no deɛ, me deɛ ɔdi me bo anwo so. Mekɔkae, ebi frɛɛ me fon so kyerɛkyee me. Ɛmene na ka he? Dabi. Yɛsɔre a yɛse maame no nyɛ, maame no nyɛ. Maame no wɔn se wɔn se wɔmmoa MP, ɔmmoa party nkurɔfoɔ nti wɔn ntumi ne no nyɛ adwuma. Hwan ne hwan na ne na ɛne maame no dwen? Hwan ne hwan ne hwan? Ɛhenfoɔ bɛn, nnipa bɛn na na ɛne maame no dwen? Wɔn a wɔne maame no dwen no, maame no akɔyɛ sɛ Speaker of Parliament. Ah, tie, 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 apia, apia. Maame no, eti bɛ ne apia, kapito asare fa kyɛ me. Kapito, maame no, enipa a wɔn se wɔn ne ne yɛ adwuma no, wɔn se maame no yɛ ɔhaw ɛma no. Ti sɛ wɔn yi ne firi hɔ a, wɔn haw no afiri hɔ. Ne haw no, wɔn mmra bɔnten mmɛka. Ne haw no, a maame no yɛ haw ma yɛn wɔ dan kurom no, mommra. Efisɛ asɛm no kyekye biribiara a maame no na ɛhyɛ n'ano na ɔka. Kwasi Manu kaa wei, Akosua Mansa kaa wei, wei kaa wei, na wɔatwerɛ agu pepa so na maame no aredi na ɔde akyerɛ nti yɛse maame no nyɛ. So wɔn asɛm no nea akɔyɛ no no o. Na sɛ wo nso deɛ woka yi no woaka no tra kɛkɛ, wonim paa nso sɛ crucial decision biara na ɛbɛ take wɔ assembly hɔ a MC a ɔgyina ɔmampanin anan mu no n'ano nna mu a ɛbɛtumi agyina da. Maame no yɛ panin, ɔnyɛ nipa ketewa o, ɔgyina ɔmampanin anan mu o. Assembly members no a wɔkɔɔ hɔ no, wɔn na wɔkɔdwen de ama yɛn o, yɛyii wɔn a wɔkɔeɛ no. Oh, tie tie, assembly members ne deɛ, eh, Kapito yi, assembly members ne deɛ, yɛmmu wɔn animtia. Ba yɛnim sɛ ɔdaa deɛ, ɔnim sɛ, dabi mi na meka nyɛ wo, me me na meka nyɛ wo na woka. Yɛmmu wɔn animtia, ba yɛnim sɛ ɔdaa deɛ, nkurɔfoɔ bi hyehyɛ aseɛ, momfɛ mfa ha, monwɔ no pin wɔ ha, mo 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 mmia no. Aha. Sɛ yɛnhwɛ ne yɛngyae a, ɔdaa kyekyerɛ no, ɛbɛkɔ ara san bɛsi n'akyi. Yɛanhwɛ ne yɛngyae a, Wei na mepɛ sɛ ɔkɔ, wei na mepɛ sɛ ɔyɛ sei, wei na mepɛ sɛ ɔyɛ sei. Nnipa bi wɔ hɔ a wɔasan aba bio a, masa, onipa te n'anum sɛ mennya adeɛ no bio. Wɔka kyerɛ ɔdaama nyinaa sɛ mennya bio, na wasan akɔfa no aba. Masa, wosere. Wodeɛ, Ɔmo nneɛma bi wɔ hɔ a. ɔmo di ɛho agorɔ, ɔmo di ɛho agorɔ. Mma mo yɛnyɛ saa. Adɛn, obi wɔ hɔ a ɔntumi nyɛ bi. Momma obi nso nyɛ bi na ɛnkɔyɛ sɛ nipa no. Adɛn, da biara yɛde sukuusɛm Tie, tie, ɛ, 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 as, Kapito Asare, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, asɛm wei maka no several times sɛ, sɛ yɛn ɔmanfoɔ no, yɛanyɛ yɛn adwene sɛ yɛde yɛn nkrabea ne yɛn hyɛberɛ bɛhyɛ yɛn nsam, na yɛanya akokoduro apaapaa mu akasa kyerɛ yɛn mpanimfoɔ no, na yɛakyerɛ deɛ yɛn nso yɛbɛtumi ayɔ a, wɔbɛdi yɛn ho agorɔ sei a. Ah, nti wo Capito senior a na wobɛfa me kɔ adwuma wɔ radio biak yi, wonim deɛ mɛtumi ayɛ, me nso menim deɛ wobɛtumi ayɛ. Nti ɛde na kyerɛ sɛ me ne wo yɛnwɛ university nti ɔman no kyekyere yɛni kyɛfa. Na adwene ɛde atirim sɛ ɛkyɛn po. Adwene ɛde atirim sɛ ɛkyɛn po. But yɛ system no yɛ practice wɔ Ghana ha no, if you can't beat them, just join them. Ɛne yɛmu bu wɔn nso a, Yɛntumi mfa yɛn anuonyam nkɔto fam sɛ nneɛma bi a woyɛ a ɛho nhia, wo selfish interest, wo political interest nti, ɛwɔ sɛ yɛnyina bɛbɛ dabi dabi ɛnde yɛn mu bi wɔ deɛ a ɛna ɛkɔm koraa yɛbɛ yɛbɛdi ada. Ɛno yɛ far better because hwɛ me dabi a me ba na meka sɛ sɛ meyɛ MC for Akyem Dan a I'm not going to depend on the government. Menkɔtwɛn aban sɛ efi mobilization me ara me wɔfa ase owusu ɛbi bi ɔno small boy kɔ akyiri fam sɛ ɔfa wo fight ya na nka wobɛnya asase bi na ɔdaa bɔɔl a bɔɔl a wonnye na wo manage zoom lion sika a wanya yi ɛnyɛ bɔɔl am na onya sika wɔn wokɔ amanaman so a ayi mansini te sɛ ɔdaa kɔn mu wɔ kwan bɛfa so bɛ generate power sɛ yɛanhyɛ aseɛ anwen saa adwene no na yɛbɛyɛ adwene sɛ biribiara aban aban deɛ ne ɛbɛtena ho Ɛne yɛretwɛn aban, aban sika no mmae, ɛna aban nyɛɛ sei, ɛna aban nyɛɛ sei. Hwɛ, naano yɛbɛbɔ odwa aboaboa sɛ nka aboaboman nka yɛn ho na yɛmmue one factory, yɛnyɛ gari kɛkɛ, na aboabo boys nyɛ adwuma nyɛ kɛkɛ no, yɛn, yɛnni tumi, yɛnyɛ MP, yɛnyɛ MC, yɛnyɛ minister, yɛnyɛ government appointee, yɛyɛ good citizen from Akyem Aboabo. For example sɛ MP baeɛ na MC na wɔn adwene sɛ one district one factory bi amma Ɔdanman mu, na mmom no, Yɛpɛ sɛ yɛne nkuro a ɛhyɛ Ɔdaa Municipal no ase nyinaa hyia, nananom ahemfo, opinion leaders, businessmen, entrepreneurs, yɛne wɔn hyia sɛ yɛpɛ sɛ yɛ establish one business a ɛbɛfa nipa bɛyɛ 500 wɔ Kotokuman mu ha na yɛde yɛ production, ebia yɛde yɛ fruit juice, ebia yɛde yɛ gari, yɛde yɛ manches. Aborɔfo yi ama ebiebie soome wɔ ha, ɛnna aborɔfo yi wɔn dan egu yi sirigo ntumi nkan. Wɔn bɛbiebie soome wɔ dan ha. Ei ei si adan kɛseɛ wɔ nkran na ne yɛ kyɛ me ayi yi saba mma bi dan wɔ nkran me taa m'anum aha na wɔbɛnya sika no firi aha yi ano ba yɛn unity ni hɔ because the winner takes all winner no mpɛ sɛ ɔyɛ mfonsoɔ koraa a wobɛka sɛ adeɛ no nyɛ wobɛka wɔbɔ ba woyɛ dɛn wopa kɔnom mpo na nwe mimitia mi paa menyɛ dɛn obi hu me ho asɛmmɔne a ɔbɛka M'adwumayɛfoɔ bi kɔn mu asɛm ɔbɛka mentumi nhyɛ ne so nso sɛ monka kɔ nipa bie no mfonsuo ni hɔ ba yɛn yɛ style of politics wɔ Ghana ha no ɛnyɛ ɔdaa nko a sɛnɛ ne nansa kɛgyɛmfoɔ aba Peace FM ɛnɛ ɛnura sɛnɛ memee ɛnura ɛna ɔka sɛ deɛ akɔ so a ɛdwo so no amoma hu sɛ constituencies no bebree wɔ hɔ a ntɔkwa wɔ hɔ ɔdaa sɛ MP sitting MP ne former MP nkasa akwatia the same thing ɔno ana kan Kate national women organizer ɔno ana kan so nti yɛn yɛ system na yɛ practice ne deɛ ɛyɛ the winner takes all you don't have the authority to correct the winner meanwhile yɛ wura fi sɛ ɛyɛ ɔman ɛde yɛ kyekyere baakofoɔ ntumi nyɛ da. Hwɛ hu sɛ Honourable Alexander Kwasi Akwa no pɛ me bɛ a mebɔ n'aba so sɛ ɔde osi ayɔɔyɔ. Asɛm a ɔbɛgyina aboaboa ahemfie aboboa no kae sɛ ɔbɛhwɛ no agu kootaa no ma kan no. Wohu sɛ amanfoɔ nso afei wɔn asate toto question gu mu sɛ na ɛdɛn ɛyɛ aboaboɔ aboboa no wɔ kakra bi na ɔyɛ anaa? It means people want more. Nti sɛ nka MC project no nso astate na ne nso rekɔ a na sɛ kakra kakra yɛduru hɔ. Ɛɛ me ara me senior Kapito frɛ yi hwɛ nkurotoɔ ne mpɔtam a ɔbɔɔ din a ɔka wɔ ɔdan so deɛ. Nti yɛansesa yɛn nsa wɔ yɛn leadership a ɛyɛ ɔdan ha ne Ghana ha ne deɛ a ɛmfa wo. Saa saa style of governance wei dabi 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 yɛretwe aban resources atwa ehu na wokɔ baabi yɛtu gold ne diamond deɛ a ɛni kwan sɛ nka adi wɔn ho mfuturo wɔn kwan ho. Kɔ Johannesburg kɔhwɛ kɔ na kɔ Johannesburg Na no na ɔmampanin abɛdakyire Bawumia ankasa aka, ɔboa ase asɛm na ɔka. Ɔdan ne ne mpɔtam yɛtu gold ne diamond ade a anim ahyɛ de sɛ nsuo. Sɛ ɛsi ɛsi sɛ gold ne diamond ɛbɛpia aboabo. Ɛsi ɛsi aba aboabo ti boys ne di diamond. Ɛnyɛ me na mebɛka sɛ obi aduane mmɔ no ɛsɛ nyame bɛtua me ka. Kɔ me so medidi meyɛ obi adwuma me nso menya kakra yɛ dɛ ɛdi. Nti me nua bi nya adwuma na ɔyɛ a ɛyɛ ɔno nso ne nsa nko n'ano. Na mmom no yɛmu si yɛn ho sɛ ɛkwan a yɛtu diamond tu gold no Nsunsuansoɔ bɛn na ɛwɔ ma nkyirimma? Ɛno ne asɛm a ɛsɛ yɛbisa. Ɛnnɛ yɛn mpɔtam ha, baabi a ɛtu gold ne diamond biara, nsu papa biara nni hɔ biom. Asuo berɛ mu akyɛ mpampa, asuo berɛ mu ɛkyɛ mpampa. Ayɛ sɛ pɔtɔɔ, ne yɛka nnua gu fam, ne yɛdwiri kookoo gu, to kookoo gu just like that. Ɛno no Kwame Abu a mensɔpɔto da. Ɛnneɛ ɔpɛ koraa fa tuo gyina me so. Mɛka kyerɛ wo pire sɛ ɛyɛ adefo. Adeɛ a woyɛ bɛnya nsunsuansoɔ ama nsunsuanso bɔne ama ɔman no deɛ, ɛni kwan sɛ ɛsosɔ so. But I don't have the power to stop it. I have the power to speak my mind on radio, but I don't have the power to arrest. Obi yɛ adwuma ne nsa bɛkɔ n'ano a, yɛn nso wɔyɛ adwuma pa a ɛbɛnya nsunsuanso pa ɛwɔ ɔman pa te sɛ Ghana pa so. Daa mo ase bebree. Yeah. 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 Yɛbɛsɔ so ne yɛde ama sports update foɔ no mo de sports ɛho eh, nsɛm de abrɛ mo nyame adom na no asɔfoɔ kufoɔ ati wɔn ani so tɛ kɔtɔkɔfoɔ yɛ asa nkwan teams mmienu nyinaa bo pɛpɛɛpɛ kɔtɔkɔfoɔ ntwa tɛw Heartsfoɔ nso ntwa tɛw. Wei wei ɛbɛyɛ dɛ ne yɛnkɔdi Madrid akyi yɛnkɔdi ɛyɛ Manchester si ma memfa wankɔ bi ntwa toɔ na Kwame Abu ampagya ne mu a yɛ hwan nie mpakyɛ yɛtie o wo din ne baabi akasa firi wo namba no mem de ayɛ no yɛsɛne wo yɛsɛne wo ayi a ɛmma nti na mato m'adwene mu Okay, ade wadi bɔne na ade baako na asi anaa? Ah, okay, wo de wo ho dwo nti mete wase. Ape yɛtie w'adwenkyerɛ. Papa na baako bi sɛ ɛsɛ ano etie sɛ ɔntumi ɛnfa nwura no ɛnfura ɔfa nkɔpie nkɔto mu sɛ sɛ ɔgya bi hɔ ɛɛ saa asɛm na ɔka no mɛ mene nya because tɔ agona so do hɔ yi a wodu wodu station hɔ nom a nwura no egu hɔ no ɔmo a ɔmo tue sika no mmaa no a ɔmo tue sika no a ɔmo amfa apɛ nwura no ɛna ɛwɔ nea ɔba bɛyɛ dɛ ɛbɛsa ɛde gu adeɛ mu ɛgugu container no mu ɛna sɛ ɔkɔ circle so a the same thing nyɛ sɛ obi se meme se nti sɛ asɛ asɛ wo a wote station na sɛ wosi bɛtua one cedi anaa two cedi ama aban nti wotwɛn sɛ aban ɛbɛyɛ sɛ nwura fi hɔ nom a ɛyɛ wo ho agorɔ na woredi. Ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛbɔ mmɔden sɛ yɛn nso betumi abɔ yɛn ho mmɔden sɛ yebetumi aboaboa ano na yɛatumi asesa ayɛ dɛ afiri hɔ. Ɛmma yɛmfa yɛn biribiara nto aban so because ɛnyɛ biribiara na aban betumi ayɛ ama ɔman no. Dabi, aha no nso, mea me penta, mea me penta ha, me ne wo nyɛ adwen. Sɛ me wɔ Ahenkan FM, yɛmfa no sɛ Ahenkan FM ha yɛ dwom. Yɛabɛte tekita man sɛ yɛyɛ nwura a, yɛmfa ngu ha. Me nsa mfa nwura no nkɔ fie, mede kɔyɛ dɛn wɔ fie? Papa, menka sɛ fa nwura no fa kɔ fie, but yɛayɛ nwura ha no a, a yɛatete guitar ama yɛn a yɛatua ka no, na yɛntumi mfa nkɔ fie no, yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛn nso bɛtumi ayɛ dɛ asiesie hɔ kakra. Siesie ne nyinaa ne sɛ, tie, siesie ne nyinaa ne sɛ, adaka ne yɛde abɛguo sɛ yɛmfa nwura ngu no, yɛde agu mu, ayɛ ma. Yɛmmɛfae, nti ɛho ne yɛn nsa de bɛguo. Enti deɛ ɔgyee sika no sɛ ɔbɛfa nwura no, ɔno na ɛyɛ n'asɛdeɛ sɛ ɔba bɛfa nwura no kɔɔ anaa? Ɛyɛ n'asɛdeɛ sɛ ɔbɛfa de kɔ, but so nwura no so ayɛ ma a aban ti mmɛfa nkɔeɛ, but obi wɔ hɔ so a ɔno sɛ bio sɛdeɛ meka sɛ sɛdeɛ waa wokasa wokɛn sɛ ne ma no ɛɛ mfa sɛ kɛntɛn ayɛ ma na nea ɛsɛ ɔkɔto nwura no gu no mmaeɛ a, wo no a wowɔ hɔ no ɛdeɛ na ɛsɛ woyɛ? Ɛsɛ wotumi boaboa ano kama yɛ no yie but obi wɔ nom a yɛnyɛ no saa yɛbɛtumi agya agu hɔ ayɛ ma no ɔkɔ a ɔmfa ɔmfa ngu baabi yie ɔbɛsan ayɛ dɛ agya agu ho ɛna ayɛ ma no so ɔbɛsan ayɛ dɛ ɛde agu so na nea nea egu so. Enti ka ayɛ ma no ɔmfa ɔmfa nkogu he enti ka ɔmfa nkogu he ɛna mente asɛ no ka ɔmfa nkogu he. Oh papa papa sɛ ɛwɔ kwan.